Te ɛɛ akokoa mpanin nsɛm. Ɔne ne manager no, Biyu, nsɛm no nim sɛ bi a ɛbaeɛ maame no bɛkasaeɛ, papa no bɛkasaeɛ na nsɛm no akɔ akɔda. Ne nsɛm no nso no, ah, sɛ obi te nkyɛn a, in fact, ɔno nso nim nsɛm no mu yie papapapa. Another revelation bi apue wɔ ɛyɛ Biyu ne ne manager anaasɛ um, ɔmaame no nsɛnsɛm no mu. Nti saa mmerɛ yi deɛ, ɛne ɛyɛ ɛde nsɛm bɛto dwa. Nanso no, Papa no ankasa ankasa a ɔwoo ɛba no issues wei bae no ɔkaa nsɛm bi na asɛ amanfoɔ adwene nkɔɔ so na ɛbɛse yɛtie papa no asɛm no ansa na nsɛm a ɛdidi akyire nyinaa no yɛde abrɛ mo. In fact montɛ mo aso mogye w'akonnwa Adepa TV Facebook YouTube ɛkɔ so dendenden bɛsrɛ sɛ monhyɛ videos no ɛhɛn monhyɛ videos no tap tap send aso yɛ asene ɛne other sponsors no yɛbɛka wɔn ho asɛm na ansa na no Um, yɛnkɔhwɛ video yi ana ɛmmra. Na akete papa ni, yɛfrɛ no Benjamin Meyam. Me yere akasa, nso me de kakra ɛresɔ so ɛfa me ba no ne Biyu ntam ntam nsɛm a ɛsiiɛ. Na kakra a mede bɛsɔ nso ne sɛ, ɔse wahwɛ ne ba no wɔ sukuu, ɔretua ne school fees, wahwɛ akwadaa no from one year, obiara kakra nnim. Ɔka kyerɛɛ ne yere sɛ obi wɔ aburokyire hɔ sɛ ɔbɛhwɛ no, ne sukuu biribiara ɔbɛyɛ dɛn, ɔbɛfa ho ka. But na mennim sɛ ɔno na ɛhwɛ no. Menim sɛ nipa korɔ na ɛhwɛ akwadaa no. Na ɔbɛbue n'ano rebɛka sɛ. Ɔno na ɛhwɛ no abɛduru this time, me ne no nyɛ adwene. Me ne no nyɛ adwene. Akwadaa no, apart from school fees, asa, deɛ aka, me na menyie. Deɛ aka, me na menyie. Me nso mengyina baabiara nkaa sɛ believe. Mebɛn megye no anaa mebɛn adwuma a moreyɛ no monstɔpo. Ɔne no na ɛyɛ adwuma. Watire no akwadaa no kama. Menka sɛ wanyɛ adeɛ, wayɛ adeɛ. But kasa a wode bɛtoo air ne Facebook ɛnyɛ deɛ me me meka a wompɛ sɛ wobɛte aseɛ. Ɛfa Dubai asɛm a n'ano na ɔreka. Mebae no koraa na mennim hɔ hwee, nti ɛkɔbaa saa no, na ɔfrɛɛ me sɛ memmra mmɛyɛ dɛn? Memmɛsan na wɔwɔ akwantuo, ɔne akwadaa no. Ɛna ɔse ah, na mokɔ a, mokɔ, mo, hwan hɔ na mokɔ? Ɛna ɔse oh, m'adamfo bi, wɔanya visa na wɔkɔ hɔ. Fine. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ ɛna ɛyɛ a fa w'adamfo no number ma me anaa frɛ no na me ne no nkasa na menhu Baabi pɔtee paa a meyɛ dɛn? Mekɔ. Wanyɛ dɛn? Wamfie me, wamfa m'ama no amma me. Na me ma wɔ me ba a wɔde no rekɔ baabi no, mentumi nhu baabi a akwadaa no rekɔ. Adwene nso so deɛ, ɛnni nipa baako foɔ tirim. Wokɔ na ebia wamma a, na meyɛ dɛn? Mekɔbisa hwan? Ɛwom sɛ mehan dan wɔ ofie hɔ, wo papa fie na mehan dan wɔ hɔ, na wonyɛ m'abusuani. Wate aseɛ? Wonyɛ m'abusuani, na maka sɛ wo papa bi a menim no nti, ɛnneɛ me ne fa me ba nkɔ. Frɛ nnipa no na me ne no nkasa nso a, woanyɛ. Na menkɔda nkyɛn. Ɛnna meyɛɛ dɛ, meyɛɛ dinn, mankasa. Nti akwadaa yi wɔ hɔ ara na meyɛɛ sɛ ɛnneɛ deɛ ayɛ yi deɛ, sɛ woanyɛ me saa a ɛnneɛ menyɛ dɛn? Nso memma menkɔ akwantuo no. Ɛnna ɛhɔ te kɔdaeɛ. Fine. Nti ɛyɛɛ saa no na. Meyɛɛ sɛ ɛne me ba no deɛ me sukuusɛm no nkɔ yie, ɔno yɛɛ ɔno na meyɛ nti mesesa sukuu ayɛ dɛn ama no. Na mekɔ pɛɛ me ara na mekɔ pɛɛ sukuu bɔɔdo de akwadaa yi baeɛ. Mede akwadaa yi baeɛ no na meka kyerɛɛ sɛ mesan frɛɛ wo ka kyerɛɛ wo sɛ Biyuu bra ɛna ɔbaeɛ. Wobaa me dɛm na meka kyerɛɛ wo sɛ seesei akwadaa no mede no akɔto mede kɔ mede no akɔto boarding school. Na sesei no mo adwuma no a moyɛ no ayɛ sɛ weekends, that's Saturday and Sunday ɔba a na moayɛ dɛn? Moadi mo adwuma no na wasan akɔ. Ɛna ɔse yoo. Wei no mewɔ hɔ ara na mehuu sɛ wakɔfa esi mpanyinsɛm. So wakɔfa esi mpanyinsɛm sɛ wo ne no bɛyɛ dɛn? Ɛbɛtwa. Manka hwee, mafrɛ wo koraa mmusa ho asɛm. Na meyɛɛ dɛn? Mekaa m'ani too mu. Ntsi no weekend na akowaa no yɛɛ dɛn? Ɛbaa fie. Nna ɔkɔɔ hɔ. Akowaa no dze su na ɛbae. Sɛ ɔkɔɔ hɔ a, wɔammfii no. Wɔbɛpamo no sɛ akokɔsɛɛ nkɔ. Na ɔse, Ah! Akwadaa a wo ne no reyɛ adwuma na mede no akɔto bɔɔdo na waba a, aba hɔ a, adɛn na moreteetee ne ho saa? Ɔde su na ɛbae na akwadaa se ɔne no koraa nyɛ dɛn, ɛnyɛ ntwa BU comedies bio. Wastɔpo. Akwadaa no ara na ɛka kyerɛɛ me saa. Na so ɔnyɛ aboterɛ. Na biribiara, biribiara bɛyɛ dɛn? Ɛbɛtwa. Nti seesei no, asɛm no nka no tenteenten. Na deɛ mede reto amanfoɔ anim nyinaa sɛ, me ba no, ɔwɔ hɔ. Memfaa no maa obiara. Me ba no, memfaa no kɔmaa obiara. Memfaa no maa obiara. Ɛna me nso so, memfrɛɛ Biyu nka nkyerɛɛ no sɛ, Wo ne me ba no agyae adwuma. Me koraa mefrɛ no a, ɔno ara na ɛkae. Mefrɛ no a, ɔmma. Mehu biribi na mesusu ho kyerɛ no a, na watwi afa me so. Mehu biribi koraa na ɔde nneɛma ba na mese nneɛma wei ɛfiri hefa a, o ɔno ara na ɛtɔeɛ. Aburokyirefoɔ, Nyankopɔn nhyira mo mmɔho mmɔho. Deɛ moyɛɛ dɛn? Motɔ maa akete akete farms. Meda mo ase pii. Me meyɛ driver, me car mu na mete a me ne mo rekasa yi. Na mempɛ sɛ ɛnnɛ ɛrekɔ mɛhu akwadaa no ne picture anaa ɔbɛ post akwadaa no akɔ akɔto baabi. Mempɛ sɛ ɔbɛ post akwadaa no akɔ akɔto ne page anaa ne Facebook. Ɔsɛ akwadaa no ɔno ne ntumi nyɛ adwuma biom. Ɔno deɛ asi. Na mempɛ sɛ mɛhu biribiara saa. Mehu biribi saa a, mɛ repɔto ama apolisifoɔ akye me. Meda mo ase. Ne adabɔf roofings, ɛnraste, ɛresiste heat ɛna afei ɛnfeedi so. Ne colour bond material a ɔde bɔ dan so nti ɔma wo 25 year guarantee a ɛma wo awerehyɛmu. Sɛ wopɛ adabɔf roofings ɛwɔ Nkran ne ne mpata mu a, fo ani kyerɛ Ɔfankɔ Barrier. Mo a mowɔ Kumase ɛne ne mpata mu nso, momfa mo ani nkyerɛ Ɛhwa Overseas Junction. Adabɔf roofings, moyɛ samanhyia ɛwɔ dan bɔ so ampa. Frɛ 0248 944 710, ɛsan yɛ WhatsApp number. Frɛ Adabɔf. na ne wɔn ni dwa. Alright, abusua, uh, nsɛm yi ɛkɔ so obi ɛkyerɛkyerɛ n'adwene no na ɛyɛ aberanteɛ baako no so ɔno nso wɔ Kumasi a wagye din yie paa ɛyɛ Ashtown boy Kofi Boakye ɛɛ ɔno nso nsɛm wei ɛkɔ nyinaa no ɔde n'ani di akyire nsɛm ɛbɛ nyinaa no ɔno nso wɔ in fact secret ne nsɛm a ɛwɔ mu paa nti ɔno nso ɛba bɛka saa ɛde ɛno Kofi Boakye. Yeah, Adwo. Na mpom te sɛn? Awurade adom ɔno nso ɛ. Ah, nyame adom. Sɛ Ashton bɔkɔɔ deɛ. Ɛ Ashton deɛ ɔna sɛ anyɛ bɔkɔɔ de bi ayɛ dɛ. Oh, okay. Yɛda nyame ase. Na yɛnhwɛ ɛyɛ ɛɛ akɔkoa mpanin nsɛm akete ɛɛ akora mfa nsɛ n'ano awesewese yi. Ɛɛ ne maame ne ne papa aba abɔntene de nsɛm bebrebe aba abɛto dwa afa ɔne BU Ɛɛ, nsɛnsɛm no, ɛdeɛ paa na ɛwɔ mu a mɛka sɛ asie a ɛnɛ wopɛ sɛ wode ba bɛto dwa ma yɛn ahwɛfoɔ ne atiefoɔ? Adwo yɛde yɛn Nyankopɔn ase sɛ afe no akɔ abɛto yɛn nyinaa. Ɛna mekyɛ obiara sɛ ɔhwɛ Adepa TV anaasɛ ɔtie Adepa TV. Mekyɛ berɛ yi ma. Adwo, wonim, nsɛm no baeɛ no ɔho, mate deɛ ɛkɔ so nyinaa. Na me wiase so, da biara meka sɛ asɛm sɛ, mese sɛ ɔyɛ ɔdwe sɛ wobɛbɔ obi a, yi wo yam na boa nipa no. Because ɛmfa nhyɛ wo tirim sɛ woanya nipa no, woreboa no. Ɛnam mfaso bi a wonya firi ne ho nti no, Wonim sɛ wawie and ebedu to the extent bi sɛ afei ne maame ne papa koraa wɔmfa wɔn nyɛ hwee. Adwo yɛnhwɛ akete akete mpanisɛm. Sɛ yɛhwɛ the whole world a anaa the whole Ghana nyinaa a, akora wei ne nipa a otumi bɛ ɛbɛ ɛbɛ acte a ɛyɛ obiara fɛ. Wobɛhu sɛ akora bi wɔ hɔnom a na ɔno nso ɛyɛ ne fɛ sɛ ɔno nso bɛyɛ ɛmɛ dɛ ɛmɛ acte bi. Me nkyɛn na mete sɛ kyɛ sɛ me mate sika bi tumi ba a ɛsɛ sɛ kakora no ebi a biyu anaasɛ ne manager no ɛmfa kakra ma no no. Wosua wei ɛm sɛ bɛyɛ 3 years sɛ 4 years. na wakɔtɔ biskit ɛmpɛ sɛ ɔgyakyɛ akwadaa no nsam. So ate aseɛ? Enti saa nnoɔma wei no a wonam a wɔreyɛ no, mebusa sɛ sɛ nka yɛwɔ wo ba bi na kɔbiri saa deɛ wei di na nka bɛyɛ wo da anaa? Ɛnyɛ wo ba, ɛna ɛnyɛ obusuani, but ɛyɛ ɛyɛ woatumi ahu nyansafo bi ba ate sene sɛ wode no yɛ dɛ wode no reba. Ampa akwadaa no aba, ɛyɛ wiase nyinaa fɛ, ɛyɛ obi anigye sɛ akwadaa no nso atumi ayɛ dɛ aba a akwadaa a n'ano ate sei no, wɔtumi kasa ma nipa yɛ dɛ ɛsere. Enti sɛ Nyankopɔn adaworo ma no sɛ wode akwadaa yi aba na sɛ akwadaa yi nso ɛnam akwadaa yi so ama wo so biyiw no, wo nneɛma a woyɛ nyinaa ɛkɔ so. Ɛnyɛ dɛ sɛ nka woyɛ. Ɛni kwan sɛ nka wosi akwan wei fam anaasɛ nka wosi akwan wei mpanyinfoɔ fam. But nnipa bibifoɔ deɛ, deɛ anim ara ne sɛ, oh, yɛde no aba awie, menya akra wɔ ne ho nti yɛmfa no nyɛ biribiara bio. Na dwo nso ɔyɛ saa a, wo ne Nyankopɔn ntam ase, Nyame bɛtua, wonkyɛ nipa no ɔyɛ saa, Nyame bɛtua wo ka ankasa ankasa ankasa. Because adeɛ a biyiw no ma ɔyɛ no, ɔho, biyiw no, sɛ wɔanyina yie a, me mɛba, mɛba no so one time. Ɔnyɛ very careful. Pastor. Ashton boy, mpɛ sɛ yɛte wase yie wɔ asɛm a wopɛ sɛ wode to edwa yi mu. Ɛɛ ɛba a issues yi baa na sɛ nsɛm wei ɛba abɔntene no, maame no ɛde abɛto dwa, pap ɛɛ bii no nso de abɛto dwa sɛ ɔyɛ obi a ɔhwɛ akwadaa no, bosome biara no ɔma ne sika, ne sukuu fees, ne biribiara ɔtua de ma no. Na ɛsi dɛn na asɛ wohunu sɛ biu no ɛnyɛ adeɛ? Adwoe, sɛ me, mabɛfa wo ba sɛ mede mede wo ba no yɛ adwuma a, na nka me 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 a me ba no na nka me nsa mɛhwɛ no. Wo na wobɛfa no. Enti de biribiara mede wo gu so gu nkra mebisa wo. Enti school fees dodoɔ sɛ bosome sika sɛ ɔde ma ɔde ma akwadaa no, biyu mmra bɔnten mɛkasa. Ɔnka sika dodoɔ a ɔde ma akwadaa no, ɛ biyu ɔn, ɔnyɛ very careful. Na sɛ nka ɔno na nka ɛtɔ no a, ɛna nka ɔbɔ bɛtene pii ga. Ɔbiyu ntua akwadaa no, biyu nyɛ biyu na ba ama akwadaa no sika biara. Ɔma akwadaa no sika bosome biara, ɔboa. Ah. Sɛ biyu ɔboa, mɛmi sɛ ɔboa, biyu boa. Me bo, me ba, ɛnteɛ koraa baa sɛ, anaasɛ wo na wokasa wode to dwa bi sɛ, oh, ɔkɔ programs anaasɛ ɔkɔ baabi a, yɛkyɛ akwadaa no sika a, ɔmfa mma no. Ɛyɛ nokorɛ bi wɔ mu saa? Ɔmfa mma no, Adwo. Sɛ ɔne akwadaa no rekɔ baabi a, n'abusuafoɔ bɛdi n'akyi. Mebisa wo. Daabi. Akwadaa no, ɔwɔ sɛn? Ɔwɔ 3 and 4 years. Ate sɛ saa mmerɛ yi, okay, mfa sɛ n'ani no afiri kakra nti, wo deɛ yɛ, ka, kɔ. So wate aseɛ? Enti sɛ ɔne akwadaa no kɔ program, na ebi obi frɛ de sika bi hyɛ akwadaa no nsam koraa no a, ɛnam sɛ akwadaa no ano nteɛ nti no, Wobɛgye sika no firi sɛ wokɔ rɔba no ano na ɔhyɛ no ma no 10 cedi bi, wokɔ akɔhwɛ kɔ fie. Ɛno ne bosome akatua de ma akwadaa no anaa? Ah, anaasɛ ɛno sika wode kɔtua school fees no ka? Mese program sɛ ɔnyɛ akwadaa wei akɔ a ɔtua akwadaa no ka nyina no, adwo, me menim bi, ma mente me wo bi so. Na ɔnyɛ very careful. Ah, me, meba o, meba. Ashton Roy. Metie o. Mepɛ sɛ mebisa sɛ, woanya no nteɛ, woahu sɛ Bill no nya sika wɔ abɔfra no ho a, ɔmfa mma abɔfra no maame ne n'abusuafoɔ? Adwo, ɔmfa wei mu ɔmo. Ɔmfa, Bill boa, sɛ ɔka sɛ ɔma akwadaa no sei a, ɔboa. Dabi o, mepɛ sɛ yɛte, ahwɛfoɔ te aseɛ sɛ, moate sɛ ɔkɔ program a, akwadaa no nya sika wɔ hɔnom. Ɔnya sika, na adwo yɛ koraa yɛ sɛbi yɛ, yɛnam abɔnten a, obi tumi hu yɛ na wakyɛ biribi. Ɔnkyɛ wo 50 cedi, 100 cedi so, ɔtumi kyɛ ɔkɔ akɔhwɛ Ghana sɛ gye so na fa hyɛ wo ho. Enti sɛ ɔne akwadaa yi kɔ sɛ bisa akwadaa yi so, wiasefoɔ nyinaa nim akwadaa wei. Baabi a ɔde no bɛkɔ biara, obiara hu no ɛfiri sɛ akwadaa no ma ne nkyɛn anaa ɔnkɔ akwadaa no nkyɛn. So wate aseɛ? Ɛna onipa titire titire no, akwadaa wei, wɔn nim akwadaa wɔ ɛwɔ Ghana ha sei. Enti sɛ ɔba no bɛkɔ a, obi mu akwadaa no bra, ɔmma ne sika. Ɔmma ne sika, ɔba sika no mu ɔdu, ba akwadaa no nso onim onim sika mu. Deɛ meka wate aseɛ? Enti onim sika mu no, so ɔnya 10 million thousand Ghana. Akwadaa no bɛyɛ sɛ ɔnya 1,000 Ghana. Meanwhile, so wopɛ mu nso na sika no hyɛ wo nsam. Enti akwadaa no de onim. Enti mebɔ. Yɛnyɛ. Ba no a waba abɔnten no, wosusu sɛ anaasɛ wopɛ sɛ ɔma Ghanafoɔ te sɛ Bio no, odidi abɔfra no ho anaa? Odidi abɔfra no ho. Odidi abɔfra no ho. Ɔtwe ne mu kɔ so. Meme se odidi abɔfra no ho. Wo Bio koraa, sɛ ɛnyɛ akora yi a, wo kɛ no mu wɛn? Wo Bio, nyɛ akora yi na ade no baeɛ na akora no no ate no ne mpanyinsɛm bi a, bikɔ adwo, saa de ɛyɛ na ɛyɛ obiara fɛ, especially aburokyerefoɔ. Ɛyɛ na ɛyɛ obiara fɛ sɛ akora ketete a ɔtumi aduru saa na ɔtumi yɛ comic anaasɛ ɔtumi yɛ comedy. Kyɛ sɛ, wohu a, adwo, awɔse koraa bɛgu, ɛyɛ fɛ. Enti sɛ ɛnyɛ akora yi a, wo Bio koraa, yɛyi fa ne kɛ no mu. Obiara nim o. Enti meka kyerɛ Bio no sɛ ɔne ɔhwɛ ɔhwɛ Asante Asante region fo directors fo ne police fo ɔmo hyɛ ɔmo bɔne wɔ saa deɛ ɔmo too much. Ɔmo hyɛ ɔmo bɔne too much. Ɔmo pɛ saa. A me bɔ di kora esi I swear. Because ɛwɔ prayer time. Mesrɛ wo ka asɛm bi na asɛ wode fra ɛyɛ producers a ɔmo kuma saa de ɔmo ayɛ dɛ yɛ a wopɛ sɛ woka asɛm bi tra saa. Ɔmo yɛ nyaatwom. Ɔsɛ ɔsɛ yɛde sini adwuma kura gu. Ɛnɛ obiara no ɔtwa pole. Obiara no twa pole. Ɔmo hyɛ ɔmo bɔne dodo. Deɛ ɛwɔ sɛ woyɛ ma nipa no, Adwo, sɛ wo so wo na ama no gyina. Do the right thing. Yɛ deɛ ɛyɛ, mo bi meka ho asɛm. Because sɛsi a sɛ mefa sɛ ɛnu obi obi asɛ ne mobile money sɛ yi ma akora no a, hwan na nim? Hwan na nim? Obiara nim. Ɛyɛ wo nko na wonim. Enti wo nso wonim sɛ ɛkwan na deɛ akora no nam so no, anaa deɛ abusuafoɔ nam so no, sɛ ɛnyɛ a, kɔ wɔn anim kɔkyɛm sɛ, oh, deɛ si deɛ ɔpɔ akyɛ because akora firi sɛ sɛ kim a, wo bi yiw, ɛkɔm bɛde wo. Sɛ akora gye firi sɛ sɛ kim, ɛkɔm bɛde wo. Saa ara na producers ne directors bɔ kɔn sɛ wɔn teɛ. Wɔn hwɛ no mu sɛ ebia sika ba ho anaa sɛ wɔn ba wɔn ahyɛ aseɛ no ɛne obusuafo nya problem. Saa ara na wɔn teɛ. Eti mi deɛ ɛɛ ɛnyɛ mi nwanwa but you know anyɛ very careful nkɔ nkɔpɔ akɔla abusuafo kyɛw. Anyɛ saa sɛ akɔ akɔ efiri ne nsa adwo ne ho bɛkyɛ no papa. Me me bo boakye mpanyinfoɔ wɔ kasabebuo bi sɛ deɛ ɔhwehwɛm deɛ no ɔmpa ne nsa kwa. Wohwɛ ɛyɛ aketewa yi a mɛka sɛ na obiara nim no. Ɛɛ obiara nim sɛdeɛ baabi a ɔfiri kɔ a baabi a ɔhyɛ kɔ obiara nim. Aberanteɛ yi anaa Biu na atete no de no aba abɔntene. Nkoranteɛ adeɛ baako a ɛɛya wɔ wiase paa no no. Sɛ Biu no Nyame adom na nyansa a Nyame ne nimdeɛ a Nyame de maa no watumi de aboa abɔfra no ama no abɛdu mpɛnpɛnsoɔ na sɛ sɛbi mpo sɛ wanya sempoa tɛko bi wɔ ne ho a na ɔno de tɔ nsuo anom a ka bɔne bɛn na ɛwɔ mu a ama waba abɔntene abɛka saa nsɛm wei no. Adwo, sɛ nka ne papa mu a ɔho akɔrɔ busua. Sɛ ne papa ne papa mu ara sɛ bi wɔ akora no yie a, deɛ bɛbɛ biara no sɛbe woyɛ nipa, nipa deɛ obi ne onim a ɔmpɛ tip, wobɛte wo tip. But kɔ ɔmo anim o ma ebi a ɛɛ bibi sɛ na ayɛ dɛ aba etu bɛ sɛ ɛdwo ebi sɛ kyɛ sɛ akora wei adɔdɔde adɔdɔde de ti mi de mi bu kura fu adɔdɔde de de adwo Adɔdɔdeɛ. Asɛ mi bu fu ɛ ɛgyina esi asɛm esi mi tan no na bi mi wunu wɔn wɔn a obi wunu ɛdeɛ mi nyina bɛyɛ nkurɔfoɔ ti mi nneɛma fɛ wɔn hyɛ bere akora no adwo fira yɛ kɔ gɛn ma mi akora no fie sɛ kɔ wo wo tɔ mpo wɔ hɔ nom a kɔ ne kɔ wo tɔ mpo wɔ mu a ɛnyɛ adwo ɛnyɛ. Sɛ wopɛ sɛ woboa nipa no a, yi wo yam sɛ woboa nipa no. Ɛmma nipa ɛ sɛsɛ akora yi wo nti, be you, woabɛyɛ nipa o. Pɛ sɛ nka nyɛ akora bi anka nka ebi anka wonam ayi na vrongo sɛ rɔba bi a bi anka gye sɛ nka wode ma wiem a wotete ayi. But because of sɛ akora no wotwe akora no yi ne ti kora no watwe ayi phone na sɛ na woyi woyi live Facebook. So ɔmo nyɛ wo sɛ akora yi sɛ su kim a na afei nipa a ɛba no follow viewers ɛba no yɛ adwo mɔ. So ɔte aseɛ nti bibi no se wɔyɛ boniayɛni ɛnyɛ sɛ ɛnam akora so ɔde akora no ba no ɔbɛnya sika no ɛno deɛ meyɛ ho nhia me ɛne obi a sɔ sɛ kɔfa akora no bra bɛadwo mɔmfa hyɛ titiri mu sɛ ɔne de akora no baeɛ Nyankopɔn ne de akora no baeɛ because Nyankopɔn ɔnam obi so na ɔde akɔdu baabi deɛ meka ɔte aseɛ ɛno nti na meka sɛ Asante region ɛnana sɛ Asante mɛmu ano sei no na officials bɛga hɔ mepɛrɛ sɛ baabi wɔ no asɛm bi wɔ ka mepɛrɛ sɛm deɛ ɔka yɛ pia no kɔfa Asantefoɔ hɔ I swear me mesuro biara Maka maka wo ɔdɔ so nti wohyɛ me a me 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 na ɔyɛ deɛ ɔbɛyɛ me. Yɛyɛ boniayɛfoɔ too much. Obi kɔ so na yɛ obi ya. Obi kɔ so na yɛ obi ya. Ɛno nso firi fa. Ah, ɛno firi fa. Sɛ yɛ bɛ yi o, sɛ yɛ deɛ yi o, mi de mi nim, mi nim. Na wɔ asante mi mo nya mo tiri twɛ mi si ɛ asante mi nya so ɔho me me ma me ma me ma ayɛ sɛ nsuo mu I swear. Ɛ boakye woka asɛm yi ɔho na yɛ anaa kasafidie so no yɛmpɛ sɛ ɛtoro asɛm bi anaasɛ biribi bam. Maame no ɛbɛ ɛde bɛto dwa sɛ Ɛyɛ bio no bosome biara no ɔbrɛ no sika na esi dɛn na wo ka sɛ oh ɔnfa sika biara nyɛ dɛ ɛnkɔ. Adwoe Adwoe mebusa asɛm bi o sika sɛn na ɔde ma maame no maame no bɛka sika no ɔde ma no ɔde ma no. Mm sɛ ne sika deɛ ɔno esua ɛwɔ fam aka deɛ I think sɛ na ɔsɛ sɛ 7 million no sɛ biribi saa yeah. Nti nti mebusa wɔ asɛm o Adwo wo ne akora no bɛyɛ adwuma adɔdɔdeɛ nkyɛnkyɛn koraa mae na wokɔma akora no 7 million ɔma ne sika sɛ ɛnyɛ akora meba ɛnyɛ akora yi a wo Wo bio, nka wo nka woyɛ hwan? Ɛwom sɛ wo na wotete akora ne akora no baeɛ, ɛna wo na akasa sɛ akora ne akora no baeɛ, bɛ sɛ ɛnyɛ akora na wo bio nka woyɛ hwan? Yɛ ka bio ɔno ne Kumasi basabasa yɛnim no, yɛnim no o, yɛnim bio. Oh dabi sɛ nim deɛ mebe o, wonim obi a doesn't mean sɛ onipa no ontumi nsesa anaasɛ ebia nipa no ontumi nkɔ soro. Nti for now sɛ nipa no ɛnɛ wonim no na sɛ Nyame adom wansesa a, bɔne bɛn na mu, ebi koraa na Ɛnyɛ akwadaa no nso nti na ebia wasesa, ebia nam biribi foforɔ so na ama abɔfra no asesa saa, anaasɛ BU no asesa. Ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Adwoe, na me menim no sɛ ɔsesa o, wansesa o, me mehu sɛ deɛ ɔteɛ na ateɛ, me mehu sɛ deɛ ɔteɛ na ateɛ. Me se, akete mpanyin nsɛm no, ɛyɛ Nyankopɔn na ɛde akwadaa no ayɛ dɛn, aba. Hwɛ akwadaa wei adeɛ, Adwo ne fɛ. Adwo, me se nyɛ akwadaa wei, BU, wo ka wo deɛ nim wɔ yi, mebusa wo. Wo paa, me se, yɛnto nkyɛn na akwadaa wei, ɔne akwadaa wei nyɛ adwuma yɛ. Biu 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 no ayera. Mene se ayera. Enti bosome biara sɛ kɔma akora no bɛyɛ 5000 sɛ 10000. Ei! Yes! Sika sɛ kɔma akora no. Meba meba meba. Asha boy, biu no wɔnya sika kɛseɛ wɔ abɔfra no ho anaa? Pɛ deɛ woka yi no. Biu pɔ me mu dua. Eh, wo deɛ ɛnyɛ duabɔ, wo nso deɛ wopɛ duabɔ dodo, gya ah, asɛm wɔ duabɔ bɛn ne wom. Yɛ pɛ asɛm no kura ase duabɔ. Wasa ah, eh, Adepa TV so. Saa deɛ wei deɛ ah, ɛdeɛ no no. Kofi Boakye deɛ ɔnim wo ara ni. Sɔde de nyame tɔmɔ pepa kyɛw sɛde nyame tɔmɔ ayɛ. Mesrɛ wo ɛnyɛ duabɔ. Ayi wo ne to gyina bibi abɔkɔ da nyɛ ho hwee na wasa bɔ wo gya. Fafa baabi foforɔ ma me pa kyɛw paa. Yɛ kɔ yɛ bɔ nsɛm Kofi Boakye aho. Ɔde ɔwura ɔde ɔbɛgya gyina ɔde kɔhyɛ hyɛ ahyɛ nsɛm. Gyina bɔ dua. Asɔrɔ akɔ dɛm. Ɛhɔ na kɛbɛ wura kɔ na kɛbɛ si ɔgana ase. Adwo me se Sɛ bi yɛ mistake na sɛ ɔkɔ kwa so efi ne kɔ so ɔde akɔ ɛbɛ adwuma bi ɔma akora no 10,000 man ayɛ sɛ mebɛbɔ dua kora to ato akora no sɛ bi yɛ fɛ kyerɛ gye wɔn siri kora du akora no ho a nso no bɛnya no. Ɛɛ ɛyi Asha boy. Me tie o papa. Ma me musa wo sɛ nsɛm a wode to dwa sɛbe wontumi mma Adepa TV so mmetwa torɔ nkyerɛ obi anaasɛ nkyerɛ Ghanafoɔ. Asɛm a woka yi wo nyinasoɔ pɔte bɛɛ paa na wode ka sɛ ampa Bio no, wɔdidi abɔfra no sika a wɔsɛ wɔnya no ho no ɛdɔɔso because sɛ wobɛma Ghanafoɔ ahunu sɛ ebia bio no koraa no kɛsɛ wɔnyɛ sika bi na wɔsi abɔfra no, ɔno koraa ɛne ɛɛ evidence bɛɛ paa na ɛwɔ w'asɛm a woka yi mu. Adwoe, me me hu akwadaa no na ɛyɛ me fɛ na me wɔn awofoɔ asɛm sɛ parents wɔn wɔ akwantuo mu a wɔn pɛ akwadaa no asɛm. Ebi kyerɛ bi wɔ Germany, ebi wɔ kuro kuro bebree so, UK bi ebi wɔ hɔ. Ɛɛ ɛyi ɛɛ bibi mu nyinaa wɔ hɔnom a in fact sɛ wɔn tumi sɛn adwo mɛ yɛn pɛ sɛ yɛka asɛm ɛna mɛde kaka sɛ bi sɛ me se sɛ bi yiw dɛ me a bi bi yiw dɛ me a me me nkurɔfoɔ a bɛte hɔ no mu ɔ. Ah dabi mepa kyɛw wode w'ani ahu sɛ obi sɛndee obi anaasɛ obi sɛndee bi yiw sika ɛma ne deɛ otwa de kyerɛ wo ma wode w'ani ahu anaa? Adwo me se bi yiw ɔnya sika firi akora no ho ɔpɔn ma abɔnten bɛka sɛ ɔmo me ka mɛbɔ ne dua me ka mɛbɔ ne dua. Totally this time bible no hoo ɛyɛ nyankopɔn asɛm obi ntumi nsɛe no mede nyanko mede resɛ dua ma nyankopɔn ba obi tumi a ɔde bɔ dua no ɔmu firi asase so simple. Hey, mene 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 akora no maame a mene akora no maame a ɔn adwo ɛkɛdeɛ nka mɛto kosua no sra bɛyɛ 100 na mede kɔ nsuo no kɔ bɔ dua. Dabi mepa so woka duabɔ asɛm woka duabɔ asɛm no maame no ankasa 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 anaasɛ family no ɛma abɔntene mɛka sɛ o wɔne ne san yɛ no Ɔmma ne sika no sɛ ɔnya sika biara na mmom ɔhwɛ sɛ sika no a ɛba no na ne sua. Ɛna wo a wote nkyɛn no wobɛka sɛ ebi aberanteɛ no ɔdi ne ho sika anaasɛ sei ne sei. Ha? Sika no wodie, sika no bi ɔdi, ɛna ɔdi, ɔgu so di. Enti ɔmfa akora no 100 million, 50 million ɔde ma no ma nkyɛn fa nkɔma no, simple. Na ɔma hyɛ ɔmo bɔne dodo. Asantefoɔ, Asanteman mu directors, mesi mɛsa aka biam, Asanteman mu directors ne producers, ɔmo hyɛ ɔmo bɔne, ɔmo nyɛ saa nsɛmhunu no. Rasane ne ba na sɛ ya oh na no ma hɔ yɛ rasane ne. Hwan a? Oh na rasane ne like Dr. Like. Ah na da sɛ wo rasane ne so bɛsi mu sɛ. Wonim ɛna mepɛ sɛ me prove ade bi kyerɛ sɛ like ba yɛ no ɔno ɔyi ne yam sɛ ɔno de obi ɛnante. Ɛ wo kakra ba ɔno deɛ ma wo sɛ iPhone ba me menim kura no ne nkuro mu di like akyi no obi kuta iPhone 13 me me se me nkase yɛ se ayi akete pani sɛ phone bɛ ne kuta no ah bi you no he should be very careful. Wakyɛ yɛhwɛ asɛm wei wohu sɛ sɛ ɛberɛ a Biyu no tena ase a ɔrekasa anaasɛ ɔno no de nkyerɛkyerɛmu reba wɔ asɛm wei ho no, ɔbɔɔ n'ani ne osu. Sɛ obi bɔ n'ani ne osu a, wonim sɛ emu nokorɛ no paa na ɔreka saa asɛm no. Abuta ɛyɛ crocodile tears. Woakye korɔmfoɔ a wakɔfa bɛka kyerɛ wo sɛ ɛɛ wawia wawia da. Ah, asɔ antena wɔ sɛ wobɛkyere kɔ bɔ ne kɔbɔ kɔ a, wobɔ sɛ no wakyerɛ me kɔhyɛ ha na ɔmo de kyere mu kɔ yi. Biyu so ɔso nyinaa yɛ alo mu ntwa no ma ɔboa. Ɔredidi wɔ akwadaa no ho, ɔretwa adɔdɔdeɛ wɔ akwadaa no ho. Adɔdɔdeɛ nso deɛ, adwo no deɛ ɛyɛ dɛ, ɛyɛ dɛ nti ɔmfa akwadaa no sika ma no. Na maame no abusuafoɔ no wɔn wɔn brɛ. Ebi wɔ kɔ akwadaa bɛkɔ sukuu no ɔsɛ na adwo no de twa saa deɛ wei. Ah, ɛnso dɛ ehunu no, Nyankopɔn, Nyankopɔn, adwo. Mesɛ sɛ ɔmmra Monday na Tuesday ma me. Ɔmmra Monday na Tuesday ɛma me. Ɛbɛyɛ me de. Because ɛmu no kɔ na wɔkyɛ wɔn di. Wɔkyɛ mɛmu sɛ wo sɛ w'asɛm a wokɛn no Yɛhyɛ da nya nnyinasoɔ paa pɔtee paa sɛ a asɛm a wɔde reto dwa yi no, ɛmu nokorɛ paa na woka no. Pɛɛ deɛ me metie firi w'ano no. Nsɛm a wode reto dwa yi, aberante, wo ne ɛyi ɛwɔ problem anaa? Ɛyɛ BU. Ɔmo ti na sɛ nyɛ ne size ne me. Bibia mu no nyɛ ne ti pɛ nyɛ ne size ne me. Deɛ na bɛtumi akyerɛ me. Adwo me me gas yɛ sexy o. Ɛna masi me fie awie o. But me kyerɛ me nkyerɛ me ho. Deɛ mɛka wate aseɛ. Ɛna me ne obiara nso ni saa saa de no nti wo no problem bi wobɛwɔ no sɛsɛe sɛsɛ na mede kura bi okada yɛ adwuma kura yɛ adwuma ne sɛsɛ na brɛ me na wo bi wo dɛ na wɔ bibia ni wo yɛ sɛe mahi ɛna deɛ ɔ deɛ deserve no fama no ɛkɔgye 100 million hyɛ wobɔtɔm na ɛkɔma kora no bɔtɔm 7 million ɛnkɔta 1.5 akɔsa akora nsɛm what do you mean adwo ɛyɛ o ɛyɛ na ka na ka mana ka ɔde kɔ sɛ na ka bi nkura mekye na ɔ Ebɛn sɛ kam kɔda nkwa kam maa ɛnso ne nsɛm no no adwo. Yɛma no yɛma nipa hu nokorɛ. Nipa nokorɛ na yɛmpɛ sɛ de bia yɛbrɛ no. Nokorɛ yɛmpɛ sɛ de bia yɛbrɛ no. Wɔn yɛnhwɛ ɛyɛ Biyu anamon a mɛka sɛ anasɛ sɛdeɛ ɔsi peke abɔfra akɔkoa mpanin nsɛm yi ɛde ne ba abɔntene na ɛma Ghanafoɔ nyinaa bɛgye abɔfra no too mu sɛdeɛ agya sini adwumadi akyiri akyɛ ɛɛ nkoranteɛ ɛɛya adwuma a Biyu ayɛ ɛwɔ abɔfra no Ɛnna nka ɔbɛ ka ɔmmɔ n'aba so mpo koraa sɛ abɔfra no atumi aba abɔntene abɛnya ebia fame ama amanfoɔ hu no sene sɛ wɔbɛ attack no wɔ ebia ketewa bi kakra bi a ɛreba ne nsam ho. Wɔnyɛ ɔne na ɔne na ɛbere saa BU no. Adwoe, ɛyɛ o, but me meka asɛm yi akyerɛ wo, tie asɛm no tie no yie paa. Ɛnnɛ, sɛ akora nya 2 years, 3 years a, adwoe akora no ne n'ano ate nkyɛ bɛkyɛ maame mpo a sɛ bɛde no ba wiase. Enti akora no kuta ne talent dada. Biyu no, deɛ na ɔhunu akora yi mu a ɔka sɛ ɔde bɛtwa saa adwuma no? Yɛbusa wo no in the first place. Busa ho, ɛdeɛ na ɔhunu wɔ akora yi mu a ɔka sɛ akora no bɛyɛ saa adwuma no? Wɔhu sɛ akora no ate, ɔde akora no yɛ bi a ɔbɛyɛ, ɔbɛnya mfasoɔ wɔ akora no so. Enti ɔde no bɛyɛɛ no, na wɔde ɛbɛfiti prɛko pɛ ɔse, hey, na makɔtam ka sɛ mede kɔ adwuma. Meanwhile no, ɔnkɔnya profit biara mfiri so. Yɛwɔ obi a ɔtwi ne private car, ɔno deɛ onim sɛ ɔtwi a, dabi ɔkɔ n'adwuma so ɔbɛnya profit. Ɛna obi a ɔtwi taxi ɛneɛ commercial car, dabi ɔkɔ onim sɛ ɔbɛnya sei. Enti adwuma no fa ɛɛ Biyu no fa koraa sɛ ɔyɛ commercial, sorry private a ɔde no yɛ adwuma. Ampa ɔde no yɛ no afa, ɛmfae. Mebisa wo, wo a wonim me kasa ɛmfae. Sɛ afa. Enti ɛne nti na afa no ne sɛ ɔdidi wɔ akora no ho no. Adwo womfa womfa de akora no ɛwɔ sɛ ɔdi no, ɛmfa ma no na akora no ho ntɔ no. Ahwɛ akora ɔde akora ɔde akora yi nam so, ka n'abusuafo, de nti na ka n'abusuafo sɛ ɔba abɔnten sɛ ɔmmɛkasa. Ɛwɔ deɛ ɔmahu, ɛwɔ deɛ ɔmahu. Seesei wo ne akora yi nam adwo, wo ne ne mmienu nkɔ nanam. Sɛ obi akɔma 10 pesos, obi akɔma 20 pesos. Wo ne akora nanam o, akora wɔ ne sika mu. Mebisa wo, seesei ɔka sɛ woma akora 20 million kɔ sɛ akora yi nkan a, ɔbɛtumi akan? Ɔntumi nkan, wo bi wo na wo na ɔbɛtumi akan sika no. Ɛna social media nso no adwo, sɛ wonya ba no ɛyɛ wiase mu nyinaa obi ahu a, obi wɔ no ma ɛbɛyɛ ne fɛ mpo sɛ ɔbɛka sɛ onim wo. So ɔte aseɛ? Enti akete panyin sɛm no, obi ɛyɛ ɛyɛ obi afɛ sɛ ɔbɛka sɛ o o menim no, mene no kura to picture, ɔho saa line no. Enti no oni akura na o chairman, wei deɛ akete deɛ ɔyɛ no ɛyɛ me fɛ, aso m'ani nti ebi agye ɛɛ 200 Ghana bi fa yɛ dɛ fama akora no. Enti wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ enti obi nyɛ sɛ de obi da anaa? Aba, biyi wɔ sisi ani, wɔba akora ne sika ma no, biyi wɔ wi akora no, wɔbɛ akora ne sika ma no, ɔmfa ne sika ma no. Na deɛ na ɛnyini ho, deɛ na deɛ deɛ. Hey, oh. Abusua, Shirley, wohwɛ ɛyɛ, Boakye Mbaso gyina so ma me why? Wogyina so chairman. Asha boy nsɛm a ɔde to dwa ɛwɔ ɛyɛ BU nsua anasɛ ne nsɛm mu. Pɛ de wate afiri ne hɔ no, wogye di sɛ asɛm a ɔka no, ɛnokorɛ mu na wɔ mu anaasɛ wo no wadwene kyerɛ wɔ ho no sɛ, aba wohwɛ ɔne BU issues no. Meda ase. Mekyia Adepa atiefoɔ nyinaa sɛ abere ne abere nyinaa monya hwɛ yɛn. Nyame nhyira obi biara a ɔrehyɛ me happy birthday ɛyɛ ndra. Adwo, me ne Kofi Boakye nyɛ adwen. Kofi Boakye nsɛm a wɔka no, nokware bɛn na ɛwɔ mu? Nokware biara nnim. Wo nsɛ nsɛm a wobisa no nyinaa watoto paapaa so. Woabisa no several times sɛ nsɛm a woka no, nokware bɛn paa na ɛwɔ mu? Maame no baa abɔnten no, wɔbɛkaa sɛ ɛyɛ ne manager no, ɔtua akwadaa no school fees. Apart from ne school fees no, wɔsan de provision ba, wɔsan ma no ntaadeɛ. Apart from ntaadeɛ no, every month ɔtua 700 ɛsan de to n'account mu. Wompɛ wei na apɛ deɛ, woanya no dɛn? Maame no san bɛkaa sɛ, Ɔde ntadeɛ tumi ba, apart from ntadeɛ deɛ, wɔde ntadeɛ ma na ntadeɛ koraa deɛ, wɔn fie hɔ abu so. Manager no aboa no. Ewiase mu sɛ obi turu wo kɔhwɛ nkwa a, yɛnturu nipa no nkɔhwɛ wuo. Nsɛm a Kofi Boakye ka no, metumi hu sɛ ɔ envy ɛyɛ ɛ ɛ yɛka no sɛn, manager no. Biyu, because sɛ ɔ envy no a, deɛ nti na woka sɛ wo deɛ woasi dan? Mebisa o, manager no wasi fie? Sɛ wanya sika a wɔma no hundred ɛɛ hundred million a woka no, fi ɛɛ 50 million a woka no, YouTube yɛtua sɛn? Zion koraa ahe na onya? Zion Felix ahe na onya bosome? Kwaku Manu ahe na onya? Na Biyu wɔma no ahe? Hundred ɛ Kofi Boakye asɛm no a woka no deɛ wo me ne wo nyɛ adwen baako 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 sei. Twe san. Yɛn nyinaa, me ne wo mmienu nyinaa nim social media how a yɛtua ka. Mebakyɛ de, ɛsiane sɛ ɔno nso wɔ so no nti, yɛntie. Boakye bakyɛ, wopɛ sɛ ɔkasa metie o. Hallo, mebakyɛ deɛ ɔkasa no, yɛ a mehu sɛ lesbian fo na ɛkasa saa, ɔyɛ lesbian anaa musa no ma me. Wo na kasa, kasa ma me, kasa. Hwɛ Adwo, Adwo, meka asɛm yi akyerɛ wo, sɛ Shady na ɔkyerɛ na ɔkasa no, ɔhwɛ, ɔnyɛ very careful, deɛ ɛkɔ so wɔ, ɔwɔ Asantema mu a bi, mebisa no, wote, wowɔ Asantema mu a, wote Accra, ɛne ɛsɛ te Kumasi, ɛne yɛne, yɛne yɛnim deɛ ɛkɔ so wɔ Kumasi Asante region ha sei. Na yɛ ka ho to na ɔkyɛ kyɛ ɔde bi ɔtwe mpena. I swear. Ɔde bi ɔtwe. Tie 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 as ɛ bɔ ase bɛba bɛba yɛ ka issues asɛm yɛ ɔka no ɛnyɛ no kura ɛnyɛ kura bi anim ɔno kura bi no onim baabi a bɛ ɛsa sɛ wɔn ankasa yɛ nasa asɛm kura ka obi kura bɛkasa asɛm a ɔka no ɛnyɛ no kura nti mɛsrɛ wo ɛɛ sɛdeɛ ɔde fa ɔno kura deɛ ɔtwe san hɔ bàtɛ ɔka wɔn asɛm ma me. Adwo, enti no me deɛ matwe asan ɛyɛ matwe asan nyɛ hwee. Wonim deɛ ɛkɔ so Asantema mu ase yi no Adwo, yɛn ne ɛte ha. Me akete panin sɛ menim no mahyia no me ne no adi agorɔ pictures me sɛ picture picture mempɛ ka me ne pictures wa sɛnde o adwo dumire bi wɔn mehu akete panin sɛm in fact me nam sɛ akete na wadidi ɔse bla bla ti me ni di nam sɛ ayɛ flɔkɔ na ɔde deɛ wotɔ aduane ma ne deɛ anaa woantɔ aduane ama no adi o dɛ ne mantɔ ama no ani aha adɛn nti a O dɛ ne mantɔ ama no ani sɛ ɔwɔ manager ɔwɔ manager enti mebusa ɔsɛm Sɛ wo manage obi na wotɔ ataade na wokɔma ne sika, ataade no a wotɔeɛ no, ɛyɛ papa anaa ɛnyɛ papa? Ataade a wotɔ kɔma akwadaa no nya papa biara nnim. Woboa. Kofi Boakye wo kasa a woboa me ne wo nyɛ adwen no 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 wo kasa a deɛ ne ɛkyerɛ sɛ ntaadeɛ a ɔtɔ no papa biara nim. Boakye wote me asena ma wote me nka. Ɛdeɛn na wobɛka sɛ akwadaa no ntadeɛ a watɔ ama no no nyɛ papa, ntadeɛ no nyɛ papa? Ɛdɛn, ɛdeɛn, dɛn na wohu yɛ? Adwo yɛn wɔn kaeɛ o, yɛn wɔn kaeɛ. Mese atadeɛ a ɔtɔ ma akwadaa no, sɛbe ɛyɛ costumes nko na ɔtɔ ma akwadaa no. Ɛyɛ costumes nko na ɔtɔ ma akwadaa no. Sɛ wokɔtɔ costume akwadaa gye kɔtwa ɛyi ɛyi video a, ɛyɛ atadeɛ a ɔde bɛhyɛ fie. But wohwɛ akwadaa no a, ɛwɔ sɛ ɔnya costume a ɔde bɛyɛ adwuma. na onya atare no bɛhyɛ fie. School fees, ɛmpɛ dodo sɛ na otua ma akora, na akora school fees kora yɛ sɛn? Mebisa wo. Mhm. Sɛ wokɔta 1.5 kɔtɔ ma akɔkɔtua akora school fees a, woatua. Akora sɛ ma wo meba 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 sɔre ma menkasa ma menkasa na woyɛ ɔba kɔ no tu ma menkasa. Sɛ akora no school fees na ɔkɔ no, eti wopɛ sɛ ɔkyɛ sɛ tama na bi yɛ nwa akora no na ɔma no ntumi tua school fees anaa? Na ɔmo tumi tua. Mhm. Eti ɛna wo bi nso no, sɛ nka wonya mfasoɔ bi a emu odu firi akora no so a, Ɛkyerɛ kɔtua school fees da. Which is. Ɛnyɛ mfasoɔ nti na ɛyɛ adwuma. Kofi Boakye, nyɛ mfasoɔ nti na ɛyɛ adwuma. Wotu ɛnyɛ mfasoɔ anka abɛyɛ adwuma. Arsenal boy. Arsenal boy. Arsenal boy. Obi ka sɛ, anaa obi ka kyerɛ wo sɛ, asɛm a woka yi, anaa asɛm a wode to dwa yi, wɔteɛ wo kasa yi no mu dinn no, wɔhwɛ wɔn ani bere bi yi a, ɛ, wobɛgye adi, anaa ɔno ne nipa no bɛyɛ adwene. Na bi no ɔno ɔba bi da, na m'ani akɔbere no. Ɛnyɛ hwee, ɛkora wagye din. Ɛkora wagye din. Ɛɛ, edin bɛ na wagye. O, wagye. Yɛ, yɛ kora yɛ fa wɔn a wɔte agye din, ɔna agye din. Wagye din. Mese yɛ fa wɔn a wɔte agye din, wagye din. Ɛnyɛ hwee, ɛkora wagye din. Edin a wode wode edin a wode atwi obi adi edin. Wɔfa gye di yɛ. Edin a wode atwi obi adi ɛyɛ di. Deɛ paa na ɛkyerɛ sɛ ɔde atwi no adi. Oh, adwo yɛnka no kwa. Ghana ha wɔ ho anibere wɔ yɛn afa too much. Hwɛ sɛma wɔfa ɛyɛ akete na obi anim akete o. Ɛnɛ biyu na ama akete ayɛ akete and the same thing na akete nso na ama biyu ayɛ biyu. Nti wɔn mmienu nyinaa boa wɔn ho but yɛhwɛ deɛ alusu mu a ɛyɛ ne manager no. Ɛnɛ yi sɛ ne manager ka sɛ akete nkɔ a manager no na alusu because baabi a wɔde no asi no wɔde no asi mampɔn bea hɔ no awie. Wate aseɛ? Nti sɛ yɛbɛyɛ a peace ɛbɛba ne sɛ Sɛ papa no sɛ fine wafrɛ manager no na ɔmfrɛ a, ɛsɛ sɛ ɔmo mmienu nyinaa fa ɛno no nyinaa ntena ase na ɔmo nka asɛm no. Ɛna afei nso sɛ woyɛ manager a ɛno nkyerɛ sɛ manage one person. Wobɛtumi a manage 20 people a ɛyɛ wo cup of tea. Ɛyɛ wo a na wo manage nkorɔfoɔ. Nti sɛ ebia ebia to be eh to me eh mofrɛ no sɛn koraa manager be you no. akɔfa akwadaa foforɔ na sɛ ɔse ɔde no rebɛka akete ho na ɛno nti ebia abusuafoɔ mo ati kɔ apae a me ne mo nyɛ adwene deɛ nti na ɛsɛ sɛ ɛba saa? Asabrabɔ deɛ yɛyɛ adwuma kɔ yɛn anim obiara nni hɔ a ɔyɛ adwuma kɔ n'akyi da yɛn nyinaa yɛyɛ adwuma sɛdeɛ yɛn adwuma a yɛyɛ yɛbɛkɔ yɛn anim na yɛyɛ adwuma na yɛ stand for one person a how will you move forward? Ɛsɛ sɛ wofa nkwadaa no bi tete ka ho na adwuma a woyɛ no yɛhu sɛ yes Ei, Biyu startee yɛ na ɔde nipa baako o, nanso ɛnnɛ yi deɛ wɔkita nkwadaa bɛyɛ du. Ɛyɛ fɛ, ɛyɛ animuonyamhyɛ koraa de ma ɔno Biyu. Nti ne nsɛm a wɔka no sɛ ebia wɔrekɔfa akwadaa bi aka ho na ɛyɛ wɔn ya ɛne sika, wɔn ho, ne Ghana yɛni bere sika too much. Ne nyinaa yɛ bɛɛ Asamoah yie yi ase o. Dollar ne one one cedi ne 20, bɛɛ Asamoah koraa ɔtɔ dollar. Ɛyɛ nkurɔfoɔ, wɔde ma abɔfra no, ɛno na wɔn ati kɔ apae. Wɔn ho ne maame a ei na deɛ nti wo deɛ wagyi me paa o wonim sika a yɛde ma ɔba no na wo deɛ ɔnenam ha eh woahwɛ eh yɛma no provision yɛma no nsuo yɛma no sei nanso montie mu yie social media he na ɛtua media he youtuber he na ɔbɛtua ne ka eh, a 100 million for a month adɛn Zion Felix kora yɛtua na he Kwaku Manu yɛtua na he. Adwo Ɔreka de ato dwa sɛ esiane sɛdeɛ nnoɔma no asi akɔyɛ ne sɛdeɛ nsɛm no asi akɔyɛ no, Paanotwa no, ɔmpɛ sɛ BU de abɔfra no bɛyɛ adwuma. Ɛyɛ sɛ wɔhu sɛ wɔbɛma wɔbɛtumi ama polisifoɔ akyɛ no. Asɛm a papa no kaeɛ no, wo wo ne ne papa no yɛ adwene anaasɛ wɔn wɔ kwan foforɔ bi a nka wɔbɛtumi de afa? Ah, papa no kyɛ sɛ ɔyɛ bɛrima. Ma respect papa no rough. Wɔne na ɛbere no. Papa no, ma respect no rough. Serious. Aha, ɛde ɛde ɛdeɛ nti na ɛdeɛ nti na wɔbu papa no? Sɛ ɔretwi ne ba no di. Ɛna first na na wagyimi a ɛnɛ n'ani ate. Enti sɛdeɛ na wohu no first no, wonyɛ no saa bio. Ɛyɛ ampa papa eh, papa ɛnɛ mɛba fie. Sɛ wotie me a, ɛnɛ mɛba fie paa. Na saa hyɛde bi ne sɛ na ɔtete no sɛ Kwaku Manu gye sɛ wɔn agye sɛ Kwaku Manu wonim sika a ɔgye? Kwaku Manu wonim sika a ɔgye? Wo dɛn na meka sɛ wonte a yɛne yɛteɛ na yɛka yɛkasa a na Na wɔn na kyɛ kyɛ kyɛ. Wahyɛ ba ahyɛ ba tie mi. Woka sɛ mo mo nti wɔn nti wɔn anaa ɔnte Kumasi nti wɔte Accra wɔnim sɛ ɔnim Kumasi asɛm anaa. Dabi ma mi Yɛ bisa o ma mi nya mo adwo sɛ. wo de adeɛ wei deɛ ma mi mmisa. O de busa busa. Deɛ mepɛ sɛ mehu ne sɛ YouTube yɛnhwɛ ɛyɛ akete yɛntumi nfa akete ɛne Zion Felix ɛnsi hɔ nka sɛ akete maki sen Zion Felix ɛnyɛ possible the same thing na akete ɛmmaki ɛnsen Kwaku Manu dabi yɛn nyina media no yɛnim o. Yɛnim o. Nti sɛ ɛɛ yɛka no sɛ Kofi Boakye wokasa a, me ɛhɔ no deɛ mennim deɛ nti a wokasa. Yɛn nyinaa yɛnim ha. Yɛnhwɛ Kwaku Manu sika a wɔgye no, ɛno bi na Akete gye? Ɛnyɛ ɛno bi a. Nti deɛ nti na wopɛ sɛ yɛntua ne ka hundred million anaasɛ 50 million? Wakɔfa saa sika no wɛn? Na Biyu no wasi aborosan? Mebisa o. Wasi aborosan a ɛtoa so du wɔ Kumasi? Anaa nkurɔfoɔ VAT yi bi wɔ dɛm bi? Yes dear. Yes. Mhm. Wo se deɛn? Deɛ wɔ deɛ ɛɛ yɛka ne sɛ mpanimfoɔ bu bɛ ebu bɛ bi sɛ yɛsi deɛ. Deɛ ɛnyɛ nfasoɔ nti na yɛdi dwa. Hwan na ɔbɛyɛ adwuma a ɔbɛbɔ ka ɔbɛto adwuma no so? Mebisa wo, Kofi Boakye, nka mehia wo wɔ studio ha. Asɛm bɛn na woka no? Mehia sɛ nka wowɔ studio ha na me ne wo ntwe. Mehia wo papapapapa. Hwan na ɔbɛyɛ adwuma a ɔbɛka sɛ adwuma no nkɔ so na ɔbɛtoa so? Woyɛ adwuma na ɛnkɔ so a, gyae na pɛ adwuma foforɔ yɛ. Wanka sɛ wotie papa no a, papa no sɛ wɔfrɛ manager no Asɛm a Boakye ka no, ɔno nso wɔ point ba. Tie, wode yɛntie no. Boakye mpakyɛw. Kasa ne nti ɔhwɛfoɔ tie o. So ɔte aseɛ eti deɛ nti na papa no sɛ ɔwɔ biyu fa akwa no nyɛ adwuma biyu ɛna mo wɔ su which is wɔn sɛ akwa no firi na efiri abrabɔ mu a Who knows? ɔbɛtumi adeɛ Papa kɛseɛ. tie o. Kofi Boakye tie asɛm a papa no ka. Wɔse wɔfrɛ manager no koraa wɔmfa. Wɔka sɛ wɔmmra a wɔ ɔmma. Deɛ na ɛkyerɛ sɛ wɔmpɛ. Ɛhɛ. Ɔfrɛ no ɔmfa ɔfrɛ no ɔmfa which is sika na ɛba no a ɔmfa akwa nneɛma na papa no ate no ɔmfa kɔma no Eti bi sɛ wo tie mi eti mi tie mi paa. Fa akwa ne sika kɔma no. Fa akwa ne sika fa kɔma no. Na mo nyina saa deɛ na wɔn so na mo deɛ ɛ wo deɛ yɛ. Sɛ yɛ nyina wɔ ha. Sɛ wɔn si wɔn yi kɛse me se deɛ wotutu fam de asɛm sɛ wɔn ma wotu mu kɔ soro ba fam asɛ de bɛ pii. Eti bi yiw anyɛ bi obi wɔ no kyɛ sɛ no sika sɛ fam akora no. Akora bi tumi nya dɔfoɔ bi a obetumi aba abɔnten bɛka sɛ bi yiw mi ma sika sɛ fam akora no. Wɔn afa akɔma no. That time no Sɛdeɛ sɛde te hɔ no no ɔbɛfɛle sɛde te hɔ no ɔbɛfɛle ɛti mesrɛ wo wo a wowɔ brɛkyɛ a wone sɛ anaa wo Ghana sɛ wɔsɛ ne akora ne sika a meyi wɔ bɔkoma akora no mesrɛ deɛ ama no no mommɔ abɔnten no sɛ mo akora no kɔ mobɛprovu kyɛ akora no busuafoɔ sɛ mowɔ akora mo ne gyeɛ no ɛgye ne ho na moka mo tie ne so di ka no akyi deɛ a mowɔ mo a mofa mo wɔ biara biem ɛna ɔba no ti ɛne tena biu no wɔne sɛ ɔwɔ kora bebrebe na da bia kɛsɛ ɔde ne yɛ adwuma ɛno yɛ me one question Ɛka bi wei director ne sɛ producer deɛ ka no bi ba a ɛka so na tete nkurɔfoɔ bɛyɛ 4 5 10 na ka no mu nyinaa ba sɛ wei ne wɔnom a wei wɔ hɔ da biara ka no bɛkɔ face yɛ dɛ ɛwɔ hɔnom wɔn na ɛhu ne bi apart from akiti wɔn na ɛhu ne bi mebusa o ɔn saa no mu nyinaa yɛ deɛ ɛkɔ so ɛkɔ so Ghana se a ɛyi ma sɛ kyerɛ sɛ sɛ ɛtwi ne nsuo no mu asɔ bisa no mu na ɛkɔ so na adwo da biara deɛ ɛnyɛ hwee ɛnyɛ hwee ɛnyɛ hwee na like ɛkɔfo fo no wɔde free because ebi a ɔkɔfa akora no ɛwɔ asɛm a ɔkɔɛ no wokɔ kɛkyerɛ abusuafoɔ no wokɔ kɛkyerɛ mo sɛ ebi a ɛɛ mede wɔn kɔtwa a wɔbɛnya sika ampa atɔ abusuafoɔ no tirim ɛna nnɛ yi sɛ ɔmo pie o sɛ ɔmo ampie o ɛna ɔmo akɔte sɛ sika yɛ dɛn aba akora no ho eti sika no aba ho no wɔn ɔmo akɔtena sɛ ɔmo ame ebi a fɛsofo yɛ no ɛɛ akete koraa no obi ka sɛ yɛmfa se anase yɛmfa se nyɛ dɛn ɛma no wonya bi da wonya bi da deɛ wɔn sɛ ɔsɛ bɔsome bɛbɛgye mi no mekura mekura sɛ bɛsɛ no wosɔ no kura wɔn nka bɛte ase wosɔ deɛ wotɔ no wɔ nea wobere na wokasa no ɛyɛ wo kura nka bɛte ase ɛyɛ wɔn mu yɛ nokura no mo mmiɛnfa nokura no kɔkasa nkontompo no so Dabi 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 sɛ woka saa a hwɛ Kofi Boakye ma memmisa wo fa no sɛ woyɛ mpɔnkye woyɛ mpɔnkye sisiɛ yi wobɛte sika wɔ baabi akɔtɔ mpɔnkye no bi Woyɛ mpɔnkye na wo kɔn dɔ sɛ wobɛku apɔnkye aweɛ nnɛ a, wobɛka sɛ wopɛ wɔn asɛm nti worete sika akɔtɔ mpɔnkye no wɔ baabi foforɔ? Dabi! Wɔ biara adwuma nti na ɛyɛ nyinaa, kakra a wobɛnya wɔ adwuma ho no nti. Nti beyond no, n'adeɛ a wɔyɛ ne sɛ wɔboa akwadaa no sɛdeɛ wɔn mmienu nyinaa bɛ benefit afiri ho. Na nnɛ yi koraa no, sisi a woreka no, wɔwie a, ɛnnɛ data ɛyɛ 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 sika ketewa. Sɛ wo upload video ato mu, ɛyɛ sika ketewa. Okay, wahyɛ ɛyi Asamoah. Ɛɛ chairman. Ma me musa wo asɛm wei. Ɛnyɛ nnɛ na Biyu mɛka sɛ ɔrestate ɛyɛ ne comedy no, ɔhyɛɛ aseɛ akyɛ ansa koraa na mɛka sɛ abɔfra no reba. Wo gye di yie sɛ ebia abɔfra no baa ne nsam no na ɛpagyaa no anaasɛ ɛɛ time a na wonnya nhyɛ aseɛ no na wonim no yie paa wɔ saa ne sikasɛm ne n'adwumasɛm no mu? Me, Biyu, menim Biyu ɛnyɛ nɛ. Me, menim Biyu ɛnyɛ nɛ. Ɛna sini, yɛtwa bi. Yɛnim sinifoɔ, yɛnim DOP, yɛnim cameramen, me nso si DOP cameramen, yɛnim DOP, yɛnim directors, yɛnim producers. So wate aseɛ? Me Biyu, menim Biyu ɛnyɛ nɛ o. Biyu no Biyu, Biyu nyɛ obiara o. Akete panyin sɛ ma mekɔ meka sɛ oh akete deɛ ɛdeɛ wei deɛ wayɛ adeɛ Biyu de no bɛyɛ wayɛ adeɛ. So eti sɛ de wode akora no ba na sɛ wotwi akora di na n'abusuafoɔ ho sɛ wotwi akora no di a adwo ɛntɛpɛ na ɔka wo hu yɛn anka sharp ne nkɔtwa so na deɛ sɛ ɔka no wode ɔmo kɔyɛ na aka no ma kɔyɛ na aka no ma na nka firi hɔnom because akora no firi wo nsa a adwo ɛnɔma nyinaa bɛsɛe sɛ akora no firi bi nsa sɛ a ɛnɔma no nyinaa bɛsɛe eti sɛ ɛkɔ bɛdɛ ɔsɔ fa so ɔmo bi yi ne mentaa no ɛna menye ne ni problem bia o but ɔyɛ nipa Enti ɛno na wɔn wonim sɛ wonom no a woyɛ no ɛyɛ anaasɛ ɛnyɛ. Sɛ nka ɛyɛ wo ba na bɛfaa no ɛna nka ɔde no faa kwan bi so esi hɔ anka ɛbɛyɛ ne dɛ. Ɛyɛ ɛyɛ nteaseɛ na anyɛ adwuma. Ghana ha no yɛnfa paper nyɛ adwuma. Sɛ wei wɔ ɛyɛɛ na ɔmo nyinaa sign contract a menyɛ sure sɛ nea yɛyɛ yi tɔgbɛ tɔgbɛ yɛn nyinaa koraa nka yɛnte ha. Because mmara wɔn de mmara ato akwan mu. Nti wei no koraa nka yɛmmɛkasa. Ghana ha no asɛ biribiara yɛde yɛn ano na ɛka. Ɛno nso ani mmoa yɛn. Wei, moatwe paper ato ho, mo nyinaa adansedie, sɛ lawyer a moatwe, wɔda ho, nka wei nyinaa ɛnsi. Wɔn, afanu no mmienu nyinaa yɛ mistake. Afanu no mmienu, ɛna ayɛ mistake, ɛɛ manager nso ayɛ mistake. Deɛn na ɛkyerɛ, sisi a papa no kasa no wɔpa kyerɛ sɛ ne video ɛnsɛ sɛ wɔde to mu. Ɔwɔ right sɛ ɔde to mu. Sɛ ebia ɛsɛ sɛ ɔmo nyɛ adwuma na wobɛka sɛ ma no use ne video deɛ a, fine. Ɛyɛ ɔno na watraini akwadaa no anya saa video no agu hɔ. Nti deɛ nti na woka sɛ sɛ ɔ upload video no a wobɛkye no for what? Evidence bɛn na ade kye no? Right eh, Asha boy. Okay. Oh, what's up, busa busa? Sorry. Yes, yeah. Sɛ wodɔ akɔyɛ sɛ wopɛ adwuma. Wokɔ a w'ano ɔdɛ papa. Wonya kɔyɛ adwuma no mu wie a, afei womfa obi anyɛ biribiara bio. Ɛhɔ no, wonu sɛ obenya kakra hyɛ wo ho nti wommu adwuma wura no. So wate aseɛ? Tie, tie, sɔre tie. Akete panyisɛm, ɛberɛ a Biyu ka sɛ ɔde akora no bɛyɛ adwuma no, asɛm bɛn na ɔka kyerɛ n'abusuafoɔ? Ɔkɔka asɛm ma no tɔ wɔn tirim sɛ ɔbɛnya sika. Meboa anaa? Wobɛka asɛm no, wobɛka no bɛn bebree. Ebi a wodwene wotena ase ba no kɔ akyiri paa sɛ wopena ansa na adaka no kɔ dɛn ɛkɔyɛ adwuma. Ɛnyɛ obi ti pɛ kɔ nom de akɔma sɛ o gyina fa no kɔyɛ adwuma. Dabi. Enti asɛm a wokae no ɛne nkɔmmɔ bi a wokɔdii ne baabi no ɛna ama obi ebi tɛ kɔtena ne papa no ase sɛ ei mo mo ani da hɔnom. Nnipa kasa, nnipa ɛkasa. Biyu yɛ obi ɔkasa. Biyu ɔkasa. Enti menim Biyu. Ah, me ba, me nyametere. Wo se ɔkasa. Wo ka sɛ obi kasa, ɔkasa sɛ sɛn? Me. Ɛnum dwane yɛ mɔ. Ɛdɛ. Ɛnum ɛnum dwane yɛ mɔ. Ei, asɛm o. Saa. Ɛnna ɛwɔ mmarima mo nyinaa mo afa, ɛmaa kura yɛ dwa yɛ num. Ɛwɔ nipa no, ayɛ sɛ agbanyɔ, ɛtale nipa ho. Boakye, me, me, ma memmisa wo issue yi anaasɛ Ashna boy. Wohwɛ nsɛm a sesei ɛrekɔ, ɛreba, ɛrekɔ, ɛreba, abusua no kyerɛ wɔn adwene, BU no kyerɛ n'adwene no, wosu sɛ abɔfra no, ne daakye, ne yie no, ɛbɛkɔ sɛn? Ɛɛ, sini adwuma a mɛka sɛ daakye ɔno pɛ sɛ ɔgya ɔbɛdi nhene, ebere a ɔbɛyɛ sɛ McBrown mo, Mary Ablobey mo ne other people no, wogye di sɛ abɔfra no, deɛ ɛka koi no, ɛbɛtumi aboa no ama watumi aba soro saa? Pɛ deɛ ɛɛ nsɛm no kɔ no. Adwo, Mede ka kasɛm bi sɛ, Ɛdeɛn ade na Biyu hunu wɔ akwadaa no mu nti a ɔde no ɔka sɛ ɔde no bɛyɛ adwuma no? Ebia na anka nnipa mpɛ no fa akwadaa no anka wɔdɔɔso. Ɛna Biyu kɔfa akwadaa no. Ampa ɔde no aba. Enti Ghanafoɔ, obiara nim sɛ akwadaa wei, ɔte sɛ sɛ ɔgu agu fam a, ɛresere. Adwo, ɔbɛtumi anya nnamfoɔ bi a ɔbɛpɛ n'asɛm a ebia ɛkwan a Biyu gyina fa so no, ɔmfa no mfa so bi. But ɛnam deɛ Biyu ayɛ no nti no, sɛ obiara kɔ sɛ ɔbɛbɔ akwadaa no a, n'abusuafoɔ koraa nyɛ dɛn? Ɛmpene. Yɛnhwɛ Ataa, ɛberɛ a na Ataa yɛ movie. Ataa ɛna ɔkɔ sukuu yi oyi movie mhm. Ataa bɛgyina mu gidigidi paa ma mesi baabi kɔ deɛ ɛne ne ma mekɔ hyia sɛte bi so wofrɛ ne ba no a ɔnim sɛ ɔde ne ba no bɛda ti no ɔma ne ba no nyɛ dɛn ɛma wo nkyɛn ewiase wodwen papa ma yɛ deɛ wadwen bɔne ɛti ebi yɛ deɛ akora no deɛ adwo akora no ɔntumi nkele da so ogu so ankasa ɛka sɛ ɔkɔntinu ayɛ sɛ deɛ kakra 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 adwo ɛna akora no fɛs aba o wopa kasɛ ɔde akora bɛbɛ program ɛwɔ kuro furo ayɛ nipa ba hɔ no ɛti bi deɛ adeɛ no a wɔyɛ no Me deɛ meyɛ advice na mede ma no. Chairman sɛ woretie me a, fa akwadaa no kakra a wonya no fa kɔma no na pa ɔpapa no kyɛw, ɔne maame kyɛw sɛ adeɛ a woyɛeɛ no woanyɛ ade na pa Ghanafoɔ nyinaa kyɛw. Because akora no, ɛnyɛ wɔn a wɔbɔ nkoa na wɔn deɛ o. Ɛyɛ wiase nyinaa na wɔn deɛ because ɔbɛyɛ adeɛ ma ne ho bɛyɛ nika ma sɛ sɛ obiara bɛhu no wiase. Eti Biyu sɛ ɔretie mi a, sɛ akora no firi ne nsa sɛ kuma Biyu no, wonyɛ Biyu bia biem. Ah, Boakye, wopɛ sɛ woma Ghanafoɔ te aseɛ sɛ sɛ akete afiri ne nsam a biribi no ɔntumi nyɛ biribiara bi mu. Daabi. Ɛdeɛ ntia. Adwo ha sɛ wo tete wo brɛ ne obi a ɔho first at na ɛden o so ɔyɛ awɛ. Ɔyɛ ɛden paa. Etu na fa sɛ akete ɔkora firi wo nsa akete pɛ ne nsam kora firi wo nsa. Wo de obi ba. Eteki yɛ mene yɛ sɛ akora no wotumi de akora no aba. Ɛno ne one point. Eti the more na wo videos no anaa wo viewers no so te no, nipa baako a ɔwɔ mu a na nka nipa hwɛ wo paa no afiri mu no, adwo sɛ nipa tɛn na ɛhwɛ a, abɛka nipa fo. Deɛ mekɔ ate aseɛ. Eti nipa no wonya faso firi ne so. Eti faso no wonya firi ne so no, adɛn nti na wo nko na n'abusuafoɔ nkɔtena ase? Na deɛ ɔwɔ biara no, mo nsɛte no mfiri hɔnom. But wo nso woni sɛ ɔdwembɔne hyɛ wo tirim nti no, ɔn sɛ wontumi nkɔ. But obi wɔ nom a, obi ka, meka sɛ nti ɔbɛka sɛ Ashton boy deɛ, ɔmmu ade anaasɛ ɔno deɛ ɔpɛ di atam. Ɛsɛ sɛ mpɛ di atam o. Me deɛ sɛ wo deserve sɛ wogye aduro, ɛ, wopɛ wo nua mpɛ m'asɛm mfa ho. Mese nokorɛ no, na gye sɛ mebɛtwe afiri nkurɔfoɔ bi tirim, na mede nyansa ayɛ dɛn? Asɛm, mebatwɛ tie me wɔ hanom paa. W'asɛm aka no yɛ me dɛ, ma me ma mu wɔ asɛm a woka no mu. Ma mmusa wo sɛ, nsɛm yi ɛbaeɛ no, na bebree no ara nte aseɛ. Ebinom koraa se, ei, ɛneɛ ɛsɛ obi na ɛreka nsɛm de kyerɛ ɛyɛ akete ne papa ne ne maame nom, ɛkyerɛ sɛ wɔ ebi a akete koraa wɔdi ne ho sika, wɔyɛ sei wɔyɛ sei. Ghana deɛ nsɛm ti yɛse yɛse yɛn na yɛ nokorɛ. Mebisa wo sɛ, obi ka sɛ a, pɛɛ w'asɛm a woka yi no, wo na wohyɛ aseɛ ka kasɛm kyerɛ akete ne maame ne wapa no a, w'ano yie wɔ ho ne sɛn? Adwo, na me wo ka bɛ na meka mfa ho bɛyi. Me na meka kɔ ka mɛka. Me, sɛ mekɔ na nka mehu maame na nka mɛka akyerɛ no straight sɛ ee ma, enti wo bɛ sika yɛde ne gye nyinaa nti wo sika yɛ sɛn? Ah, Adwo, enti ka bɛka. Adwo, Adwo, tie asɛm bi, tie asɛm bi. Me tie wo paa. Kata wei wo yɛ kɔ na yi ase. Yɛwɔ stars bebrebe wɔ Ghana sɛ Adwo, wɔn a wɔwɔ papa. Akwadaa no, ɔ. Ba, waba awie. Deɛ aka yɛ mfasoɔ ɛna ɔsɛ n'abusuafoɔ yɛ dɛn? Adi. Enti sɛ wode bɛhyɛ wo tirim sɛ wode akwadaa no reyɛ adwuma, enti no sɛ wokɔtua school fees 1.7 anaa 100 cedis a, Adwo wo nyɛ hwee o. Wo nyɛ hwee o. Ɛnhyɛ wo yɛ adwuma a ɛba na ka wo hyɛ na yɛ adeɛ bi. So ɔtɛ sɛ ma wiɛ Ghana fo the whole world obi ehu sɛ ebi akɔrɔ kɔ nyɛ sukuu nya mfaso wɔ no so. Eti wo hyɛ na fɛre maame ne papa na ebusuafoɔ tena to party bi ama ɔmo na ɔmo ehu sɛ ɔmo ba na ɔdɔ ɔmo yɛ ɔmo de ne yɛ adwuma no. Adwo ɔmo mu ɔka. So ɔtɛ sɛ na so deɛ tirim sɛ wo deɛ wo deɛ akɔrɔ ne yɛ adwuma na wo na ɔbusuafoɔ akɔ nya wɔn mfaso bebrebe deɛ adwo ɛntwɛ yɛ o. Enti Ghanafoɔ deɛ ɔmo pɛ ntɛm bu asɛm but me nfa ho. Hɛ wopa ka kyerɛ sɛ me na meka kɛ sɛ nkyɛm kyerɛ ɛɛ akora ne maame me nfa ho but yɛn fa akora no yɛn ka nokɔ kyerɛ nipa that's all. Deɛ meka ɔte aseɛ because ɛna bi sɛ sɛ maame ne papa no nti na ɔmo ne nti mo ɛbɛgye baabi no bi kɔ bɛka sɛ akora no yɛ adwuma ɛyɛ video a onya hwee ɛyɛ pɔ sɛ bɛtumi asi. Ade meka no menya adwene. Menya nya no ano nya adwene deɛ because asɛ deɛ ɛɛ nsɛm yi deɛ a wosi ka wo nsɛm m'adwene mi susu sɛ asɛ wo na wohyɛ aseɛ ɛyɛ saa nneɛma no. Adwo mi nhyɛ bi. Mehyɛ hwee ase. Bɛsɛ nneɛma no ɛkɔ so no adwo ɛna mede kaka sɛ bɛsɛ sɛ yɛn tu yɛn nan deɛ an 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 sɔpo sa no wɔ nyinaa adwo ɛha adwene o. Ɛha adwene because sɛ sɛ wɔkɔ wo yɛ adwo yɛkɔ ne kurom paa na wɛ papa panyin mu asɛ de ɔyɛ star a ɔbɔ ne star ebi yɛ ne kɛtɛ ɛsɛ bi anasɛ ɛɛ ɛɛ manager bi ne sika kɔsii ne so a ɔsɛ ɔkɔfa sika no ma ɔfa sika no anyɛ dɛn amma saa nipa no so ɔte aseɛ enti na nipa no brabɔ te sɛn ɛnyɛ bɛsɛ nipa no yɛ adwuma ɔyɛ adwuma sɛ ɛbɛyɛ na kyɛ nso bɛnya mfasoɔ ama ne yere ne ba ayɛ dɛn adi enti ɛsɛ sɛ asase bɔba ne sɛ mo nti mo ne nti no sɛ afɛ kɔnyini kɔnya bɛɛ yɛ de bi yi na de ne ba bi yi na de ne ba sɛ ne nya wɔdi so ɔte aseɛ ɛsɛ sɛ nti ɔfɔ saa no ma wei na yɛde saa de saa de saa de saa de yɛ egu yɛ ho anim ase. Wakye mpakyɛ ahyɛ ma maame musa saa asɛm yi sɛ sɛdeɛ nsɛm asi akɔ akɔduru sisi yaa no Ghanafoɔ agye abɔfra no atom yie papapapa wɔn ani gye ne ho sɛdeɛ ɔsi di ne dwuma sɛdeɛ ɔsi ate ɛyɛ ɛyi no wɔn ani agye ho paa ade na abusuafoɔ no ne biyu no ɛntena ase na wɔn mfa pɛn ɛnto pepa so na ebi a wɔn nsensan nkrataa ase ebi a Ɛkɔ ɛɛ wonya se yɛ abɔfra deɛ wɔ mu sei na ɛno no tumi mmoa abɔfra no ma abɔfra no ntumi mpɛ mpagya mmɛyɛ big star wɔ Ghana kɛseɛ paa. Adwo, ɛyɛ me dɛ paa sɛ wobisa me saa asɛm wei. Nnipa biara yɛ boniayɛni. Nnipa, yɛka sɛ obi yɛ boniayɛni a, ɔwɔ sɛ wote m'ase. Wo na wode nipa no yɛ adwuma. Wonim sɛ nipa no. yɛde ka asɛm. Sɛ wobɛhu sɛ obi a obi ani agye a ɔho na ne yɔnko anya problem. Okay. Mate waseɛ paa. Right. Um, Arsenal boy. Ah, wei deɛ eh, mɛka sɛ eh, baabi a wɔbɛduru no agya wobɛkyerɛkyerɛ wo nso die mu. Ah, na ɛne ɛyɛ biyu nso bɛkasa. Yɛtrae sɛ yɛbɛfrɛ no na yɛfrɛ no a yɛnsa nka no na ɔno nso yɛagye ɔno nso adwenkyerɛ wɔ nsɛm yi ho. Enti agya bɔ ntafam a ɛne yɛmfa wo nsia na agya yɛntoa yɛ program so. Ayo, mekyia me manager baako pɛ, ɛyɛ Mohammed Fatih. Okay. Ɔde kyɛ ɔtontɔn saa nkonnwa nkonnwa no mesrɛ mo nyɛ advert no ɔyɛ very good. Ɔyɛ Muslim. Ɔyɛ very good. 100% good a sama. Wohyɛ bɛ nipa bɔbla bu ma. Okay. Ɔnyɛ saa nkurɔfoɔ no bia o. I swear. Ɔnyɛ saa nkurɔfoɔ no bi. Eti ɛjɔ obi na meka kyerɛ Ghana foɔ tie mi a wɔn ti mi wɔn ti mi yie paa. Okay. Mesi Ghana foɔ mpɛ nokorɛ. Ma ma mate aseɛ wo na aka nokorɛ paa wayɛ adeɛ. Mi sɛ wo bere mu sɛ ɛɛ sɛ ahyɛn abɔ sɛ meyɛ hwan yi o sɛ ɛmɛ mɛmfa ho me nokorɛ no mema wo nokorɛ no wopɛ wo mpɛ o me saa de no firi tirim na mede gyina saa yɛ dɛ ahyɛ mu. Okay. Ɛdeɛ yɛde wobɛsi anom na biribiara ɛwɔ kyerɛ biara nso no biribiara ne ɛbɛbɔ pene ho na agya yɛasa aba wo nkyɛn bi na ɔno aba bɛtwe nkɔmmɔ. Nti yɛbɛda sɛ wo ne ahwɛpa adepa yɛahwɛfoɔ ne atiefoɔ no atumi atwe nkɔmmɔ paa. Why? Mekyerɛ obi a ɔtwa adepa TV bi abɛkyia no. Yo, okay, yɛda ase paa. Ɛneɛ, bye bye. Right, abusua, nsɛm no deɛ ayɛ buburugyaa. Uh, Ashna boy, Kofi Boakye ɛna abɛka nsɛm bebrebe no. Na in fact, wotie comment ne ho nsɛnsɛm bebrebe a, amanfoɔ bebrebe na adwene kɔ bɛnkorɔ mu sɛ aberante yi no, in fact, wɔnka emu nokorɛ. Asɛm a wɔbɛka no nyinaa no, agya wɔmfa mu nokorɛ no amma mmɛto dwa. Ana uh, yawdie ɛsaa wɔ n'afa. Saa na agya yɛ comment bebree na ɛtwerɛtwerɛ de ba na ɛbɛkɔ ɛno so. Na Shadi, ɛɛ yɛne Ashton boy Kofi Boakye akasa. Wotie n'asɛm nkɔmmɔdie mu koraa nso ano baa mu. Wotie ne kasa ne nyinaa ɛfiri ahyɛaseɛ bɛduru mfimfini bɛduru awie no. Sɛ ɛmu nokora na wabɛka no sɛ na wo nso wohunu saa asɛm yi. Deɛ meka ne sɛ Kofi Boakye nsɛm a ɔbɛkaeɛ no nyinaa mehu no sɛ ɛyɛ ahoɔyɛ a ɔnyaeɛ anka ɛyɛ ɔno a ɔnyaeɛ anka ɔno na ɔmanage akwadaa no. Me ɛnyɛ me nwanwa sɛ ɛbɛdu baabi Kofi Boakye bɛ manage akwadaa no ɛnyɛ me nwanwa because pɛɛ wo tie ne nsɛm a ɛyɛ ahoɔyɛ a dokoro ne sɛ dokommoa na nka sɛn wo nyɔnko bɛɛma ah wo a wo ti hwɛ Adwo yɛwɔ nsɛm bi wɔ hɔ a wɔbi ka na ɔfeefee n'ani ase su a wo hu te sɛ bi a me ne wo teɛ na me ne wo anya asɛm me start hii ɛyɛ sɛ wo hu sɛ ɛyɛ fake na mmom Wo tie manager ne nsɛm no a, wamfiti prɛko pɛ o. Me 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 m'ani afi kakra. Menim sɛ obi reka nokware a, mehu. Ɛna obi redi ntorɔ nso a, menim. Pɛɛ ne video a mehwɛeɛ no, atie ne nsɛm mu, atie papa no nsɛm, matie maame no afa, na me compare tree no a, manager no reka nokware. Nea wɔn mmienu mistake a wɔyɛeɛ ne sɛ, sɛ ɛyɛ amanɔne a, Nka akwadaa yi ɔmbɛyi obi ama no because osua ɔmbɛyi obi ama no ɔbɛdi n'akyi ɛfiri ne either sɛ ne maame bɛka ho baabi biara a ɔmo bɛkɔ biara afei nso ɔmbɛsan contract ɛfanu no nyinaa san wɔn nim kyɛ sɛ nka wei kasa bia mpo nim because biribiara ɛdeda n'akwan mu biribiara wɔ mmara mu deda nanso yɛn Ghana ha sei no asɛ yɛnfa saa nneɛma wɔ nyinaa yɛnfa nyɛ adwuma ɛno ne adeɛ a ɛbɔ yɛn man no. Ɛno ne adeɛ a watumi waka me ɛsɛe no. Na sɛ nnɛ yi yɛde bɛfa saa konya wei a aba yi so na yɛde asua adeɛ, ɛfiti nnɛ rekɔ yi wo ne obi rebɛkɔ mmerɛ ɛɛ contract bi a, make sure sɛ mobɛsensan, mobɛma paper ayɛ adwuma, nnipa mmienu baako mmienu nso mmɛ guarantee ɛnnyina mu. Na saa adeɛ no ba nso ɛboa because asɛ Ghana yɛfa biribiara traa, ɛno nti na nsɛm wei adidi akɔ saa no. Yɛn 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 kyɛke saa nneɛma no. Because saa nsɛm wei baeɛ, me frɛ m'adamfo bi ɔyɛ lawyer wɔ outside. Wɔse Shadi, wɔn mmienu nyinaa wɔ fault. Nsɛm wei baeɛ, ɛstartee yɛ a wɔne no yɛ adwuma no, wo ne no kɔ adwuma baako mmienu mmiɛnsa no a wotumi sɛ yes, wɔyɛ obi a wobɛtumi amanage no, mote mo ho ase no na moakɔ court. Sɛ montumi nkɔ court a, monsensan krataa. Momma krataa ntɔ so sɛ ebia wei witness nnyina ha sei, Adwuma no a yɛyɛ no, ɛyɛ adwuma a ɛnyɛ me ne ne mmienu na ɛyɛ, although me ne ne mmienu na ɛyɛ, but cameraman bɛgye, editor bɛgye, eh, uploading bɛgye, ɛna afei nso wo maame no koro ɔbɛdi w'akyi no, ɛsɛ sɛ maame di akyire, wɔn nso ɛsɛ sɛ mopɛ biribi ano na mo sensan, but wɔn nyinaa wɔn anyɛ. Nti ɛyɛ wɔn mmienu, afanu no mmienu na ankɔ akura yie, ankɔ agyina yie ama nteaseɛ anyɛ adwuma. Na fine, to me no, sɛ either sɛ wɔbɛfrɛ akwadaa no, Ɛwɔ mu sɛ yɛhu sɛ akwadaa no sua, nanso sɛ wɔbɛfrɛ akwadaa no, afrɛ ne manager no, afrɛ abusuafoɔ, ebia wo feele sɛ wo ne wo manager no bɛyɛ adwuma biom a, wɔn ntoa so. Because Adwo, papa no wabrɛ. Ɛnnɛ yi sɛ obi fa akwadaa no sɛ wɔrepeke no a, ɛyɛ two thing, either sɛ ɔbɛkɔ soro anaa ɔbɛba fam. Nti deɛn, sɛ maame no rehwɛ me na ɔpɛ ne ba no daakye paa deɛ a, Wɔnsan mma ɛyɛ eh biyu o sɛ eh nsan ma no gye akwadaa no na ɔmo ntena ase pepa nyɛ adwuma nkurɔfoɔ ɔmo obia nyi witness yes na ɔmo starte adwuma na ɔmo starte a sɛdeɛ nsɛm aba a abɔ so yie no akwadaa no starte a adwo ɔbɛtwa mu over 1 billion I'm telling you. Wow Sɔde yɛbɛkɔ ɛyɛ yɛn nua bɛba Kofi so na ne nna bɛtwe nkɔmmɔ na ansa na no yɛne ahwɛfoɔ na ɛyɛ program no na yɛn nua baa baako yɛfrɛ no Dinah Nyarko Well asɛm a ɔka ne sɛ ɔse Shorty wakasa yie paa Nyankopɔn ɔnhyira wo. Nti yɛn nua baa Dana Shorty nɛ ɔgye mu ɔhyia Shorty nso ɔno nso ɛda ase paa. Yɛn nua baa Esther ɔse ɔno deɛ ɔhwɛ din a ɔno deɛ ɔse deɛ ɛdi kan Nyankopɔn nhyira wo Shorty ɛnɛ deɛ wogye nhyira paa o. Na ɔhwɛ ɔtie Kofi Boakye nkasaeɛ no mu ne sɛdeɛ ɔsi ɛde nsɛm to dwa na wotumi sɛ ɔyɛ obi a Jonas ɛhyɛ ahoɔya wɔ n'afa papapapa ɔyɛ ne berefoɔ ayɛ ahoɔya paa. Esther nso ɛde bi de aba abɛto dwa. Ahwɛfoɔ bebree na sɛ yɛahwɛfoɔ no wɔn de message na abɛgum bebrebe abɛgum bebrebe paa na agya yɛbɛto ɛbɔ ase na yɛakɔ mu ne ahwehwɛ mu kamakama na yɛbɛba so. Mr. Kofi na yɛnhwɛ wohwɛ ɛyɛ nsɛm yi aberante yi aka no deɛ watie Shorty ano asɛm papa no de n'ano asɛm aba wo so wode fa ne sɛn? Agya meda ase. Eh, ma memfa aseda ma Adepa TV, obi bi a ɔhwɛ saa mmere no, ɛne Ghanafoɔ nyinaa. Wɔn, asɛm bi a ɛbɛba biara no, yɛwɔ solution wɔ mu. Asɛm bi a ɛbɛba biara no. Solution wɔ hɔ. Good. Ɛna two no, manager no, mebisa sɛ, akwadaa no ne akwadaa a ɛdi kan a wamanage no anaa? Anaasɛ wadi kan ayɛ bi da? So wadi kan ayɛ bi da deɛ, then ɛwɔ sɛ ohunu sɛ, wo ne obi ba akɔ akɔyɛ adwuma no, there should be agreement. Ɛwɔ sɛ paper yɛ dɛ bɛn? Ɛba so. Ɛba so, but woabu w'ani. Yɛmfa no sɛ me deɛ meyɛ awofoɔ, mennim hwee ɛfa w'adwuma a woreyɛ no, but wo deɛ woayɛ adwuma no bi. Nti wontumi mfiti prɛko pɛ nkɔfa obi ba, na sɛ wode no rekɔyɛ adwuma no bi bɛtu akwadaa no nso ɛ? Abusuafoɔ bɛka kyerɛ wo sɛ, wɔbɛtumi aka sɛ wobɛfa akwadaa no, yɛnnim ho hwee. Ɛdeɛn na ɛkyerɛ sɛ wɔnnim ho hwee? Ɛna ɛdeɛn na ɛkyerɛ sɛ wɔnim ho biribi? Nti number one, wayɛ mistake. Number two, ɔnka ho nso sɛ ɔde obi bɛyɛ adwuma. No matter how no, seesei ɔse ɔtua school fees, ɔma akwadaa no sika, paper bɛn na ɛda hɔ na ɛkyerɛ sɛ watua school fees? Sɛ ɛwei bɛn na, at least ɛyɛ sɛ biribi, receipt bi wɔ hɔ ɛkyerɛ sɛ. Ɛno mpo deɛ, sɛ ne maame no ara na ɛbɛkaeɛ, papa no nso aka sɛ ɔtua. Fine. Nti ɛhɔ no deɛ, ɛno deɛ mete, yes. Sɛ ɔkyena bi na okay ɔse wantua, deɛn na ɛkyerɛ sɛ wantua, ɛna deɛn na ɛkyerɛ sɛ, ɔn, woyɛ manager, ɛsɛ sɛ wohunu sɛ w'adwuma no a woyɛ no, biribi biara a wobɛyɛ biara no should be on board. Ɛsɛ wɔ paper so, ɔkyena asɛm bi nti, na watumi de akyerɛ sɛ ampa ade wei mayɛ, prove no ni, na Ghanafoɔ agye atum sɛ ampa ade no wayɛ dɛ bɛn wayɛ. Seesei ebi na me brother no reka no, ɔse wonyɛ huu, biribi ni a wayɛ, nti deɛ ɔno wayɛ no ɔmfa mmɛkyerɛ ma me brother no nso nhunu sɛ ampa wayɛ dɛ bɛn, wayɛ biribi. Deɛ ɛtɔ so bio no, ɛsɛ ɔhunu sɛ Akɔda na obi nnim no sɛdeɛ me maame reka no nna wo nso wa raise akɔda no ayɛ dɛ bɛn aba out ma nipa ayɛ dɛ bɛn ahunu nti sɛ ɔba bɛgyae adwumaden no a wayɛ no ato hɔ anaa sɛ ɛwɔ sɛ ɔsan so ne akɔda no yɛ dɛ bɛn yɛ adwuma nna ɛsɛ awofoɔ no nso ɛsɛ mo hunu sɛ nipa no ɔde mo ba no bɛyɛ adwuma no ɔbaa mo nan ase nna ɔne mo bɛkaeɛ nna mo agye atum sɛ ɔne ɔne me ba no yɛ dɛ nyɛ adwuma nti sɛ problem bi aba a ɛwɔ sɛ mo tena ase na mo yɛ dɛ bɛn mo ka. Wahu? Fine, seesei abɛtɔ aman no anim, obiara reka bi. But nka akyire yɛ. One, woma akwadaa no kɔ a, ebia na wonnim nipa a ɔkɔhyɛ n'ase no, tumi ne ahoɔden bi a ekita no a ɔde bɛbrɛ akwadaa no mpo ase. Nti ɛsɛ sɛ wɔhwɛ ɛhɔ no nso na mpanimfoɔ no ntena ase. Na seesei no, ntenaseɛ no a wɔbɛtena ase no, wɔmfa paper mmra mu. Okay, first yɛamfa paper mma mu, nti seesei yɛntwa ɛhɔ mmɔ. De bɛyɛ bi akwadaa no wagye ne din awie nti saa deɛ mom yɛn tena ase seesei sei ne sei na mepɛ sɛ ɔde mɛ me ba no asa na ɔmo atena ase na ɔmo asan ɛne deɛ sɛ manager no anyɛ pɛ mmara di no. Mister Kofi ahwɛ issues wei Ghana ha nom yɛ na amanfoɔ bebree ka sɛ sɛdeɛ yɛtoto yɛn krataa no yɛ na kwan bi so no ɛwɔ fam saa na wohu no anaa? Oh papapapapa because deɛ ɔhyɛ mmara no koraa na ɛsɛe mmara no. Mmara no a yɛyɛ hyɛ no, yɛndi mmara no so. Ɛna adwumayɛfoɔ a wɔwɔ ɔman wei mu no, wahu? Mɛka sɛ ɛɛ ɛwɔ Ghana ha sɛ obi apɛ sɛ ɔyɛ biribi ntɛntɛm nti ɔbɛfa kwati kwan so, ɔde wo bɛyɛ adwuma nso ɔntua wo ka. Agya sɛ wohu sɛ ade no teteɛ, ɔde wo yɛ adwuma, akatua, wo oburonyi bɛtumi aba wo kurom na wabɛtɔ bosom. Ɔde no kɔ ne kurom a, ɔkɔsiesie dan baako na wayɛ hɔ neat na ɔde ama no because ɔnim sɛ ɔbɛnya mfasoɔ a ɛdɛ bɛn ɛfiri mu. Sɛ oburoni hunu sɛ ade pa bi wɔ wo ho na ɛbɛboa ne man na ma ne man akɔ so a, ɛmfa wo ne sika a ɔde bɛto wo so na watɔ wo. But ha sei no, yɛbɛbrɛ wo ase. Deɛ me mehwehwɛ afiri wo ho ara ne sɛ mɛnya biribi kakra ayɛ dɛ bɛn afiri wo ho. Nti sɛ nnɛ womfa ade no mma me pɛ, ɛwɔ sɛ me mesan nso sɛe wo. Nti yɛ paper deɛ ɛda hɔ kwa. But ɛyɛ good nso sɛ biribi biara a ɛbɛyɛ biara no, yɛde paper yɛ dɛ bɛn ɛto ho. Me ne me maame nam yi, mebaa ne nkyɛn pɛ, ɔse daabi, eh, yɛwɔ biribi a ɔfa na mafeele. Ɛkyerɛ sɛ ampa me ne no yɛ dɛn? Ɛyɛ adwuma. Sɛ ɔkyena bi seesei mekɔgyina biribi reka nsɛm bi a, ɔwɔ right wɔ me so sɛ ɔbɛtea me na ɔbɛkyerɛ me because ɔde me yɛ adwuma. Agya woate m'ase? But yɛn yɛmfa papers yi nyɛ adwuma. Ɛno nti medi kan bisaa sɛ, manager no, adwuma no a ɔreyɛ no, wadi kan yɛ bi dada? Wamanage obi da? Because sɛ wonim saa adeɛ wei nyinaa, ɛsɛ sɛ wohunu sɛ obi ba a wokɔ akɔfa no no, ɛwɔ sɛ wotumi de paper ɛyɛ dɛ ɛto hɔ. Because wokɔyɛ adwuma koraa mpo a, dɛn nti na wɔsi fa application bra? Wo nsɛm no a wotwerɛ no, apart for that kɔ yɛsan nso yɛ wo interview. W'anum nsɛm no ɛbɛyɛ paper ama wɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔkyena bi no woyɛ biribi a yɛgyina so. Sɛ yɛbɛfa w'adwuma a, ɛgyina w'anum nsɛm. Yɛmfa w'adwuma nso a, ɛgyina w'anum nsɛm. Nti megye di yie sɛ nokorɛ Wobɔ bra na wode nokorɛ redi w'anim. Sɛ manager no nim sɛ asɛm no a ɔreka no ɛnyɛ adeɛ a ɔyɛ me mentumi nkyerɛ because sɛ ɔbɛma no sika sɛ ɔmma no sika mentumi na m'afutuo a mede rema no sɛ ade bi a woyɛ biara no nnome ne papa so di akyire nti sɛ ɔmfa sika no mma akwadaa no deɛ a ɛnneɛ ɔnhwɛ ne nneɛma mu yie because sɛ nnɛ awofoɔ no sɛ memma ɔba me ba no memfa no mma ɔnyɛ adwuma biom a ɔkɔ soro ba fam ɛnnome bɛdi n'akyi. Yɛnhwɛ ɛyɛ papa no asɛm na ɔkae ne sɛ ɔmpɛ sɛ pɛɛ deɛ papa no ka sɛ ɔka ɔtwa ɔka twa atoɔ no ɔmpɛ sɛ ɛyɛ bio no bɛde ne ne ba bɔ na ne ba no ayɛ adwuma bio. Wogye di sɛ ɛɛ papa no ɔde yaw na ɛkae anasɛ sɛm na papa no kae no ɛbɛboa abɔfra no na ɛbɛboa bio no nso? Ɛfa bi no, ɔhu sɛ ansa na obi bɛka biribi biara na ɔgyina biribi so. Ebia papa no nim deɛ ɔte a ɔreyɛ dɛ bɛn, ɔrekasa. Anaa nso sɛ, ɔhu, yɛngyina abufuo so mmake decision. Because at the end of the day no, wo ba no a ɔreyɛ adwuma no, anhwɛ yie a na ɔde ne nso akɔto ɔhaw mu. Because one, baabi a akwadaa no aduru, ɛsɛ sɛ wohwɛ. Ɛna medi kan kaeɛ no sɛ, ɛwɔ sɛ wɔtena ase. Sɛ ɔde yaw na ɛkasaeɛ a, that means ɛmmoa. Ɛwɔ sɛ ɔsan nso kɔ back na ɔkɔdwene ho biom na ɔ reverse ne nsɛm no a, ɛsɛ sɛ ɔ reverse. Sɛ ɔfiri sɛ asɛm no a ɔkaeɛ yɛ adeɛ a watena ase akyɛ, wadwene ho sɛ okay mempɛ sɛ me ba no bɛyɛ adwuma no biom, ɛno deɛ ɛyɛ ɔno ara n'asɛm. But sɛ ɔde yaw na ɛkaa paa deɛ a, ɛnna ɛnyɛ right decision. Wow! Ayɛfoɔ wɔde gu so a wohwɛ Adepa TV. Mesrɛ wo wohwɛ Facebook na YouTube no nso na wo share ma yɛ. Ah, Adepa TV nko ara na abɛnya no. Program yi deɛ hyehyeehye. Ah, agya yɛne ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nso no, agya dan da nyinaa mode mo comment no yɛ de ɛba ɛma yɛbɔ mo aba so sɛ dan da nyinaa mo sɛ mo adagyeɛ, mo sɛ mo brɛ hwɛ Adepa TV. Deɛ moyɛ biara no yɛne mo nyinaa na ɛyɛ de ɛyɛ. Nyankopɔn nhyira mo paa. Na agya amanfoɔ kasa sɛ o o kasa yie paa. Wɔn bɔ aba so. Ah, ɛyɛ amanfoɔ kasa wɔn bɔ aba so. Shorty, yɛnhwɛ ɛyɛ The Kofi Boakye nsɛnsɛm bebrebe yi a ɔhyɛ aseɛ bɛkae. Wɔse ɛwɔ sɛ ka ɛɛ BU no ɛma ɛyɛ ɔmaame no anaasɛ abusuafoɔ no bi a 50 million anaasɛ 100 million. Asɛm a ɔkae, ɔha ɛne na ɛka asɛm no anaasɛ kɔ wosu sɛ ne kwan so na ɔkae no. Ɔhaahaa n'ani na ɔkae. Ɛbɛ depɛndi sika a wɔn nya firi YouTube. Mebisa wo, Ghana ha sei no, kakra I think nhwehwɛmu a mehu ne sɛ wo bue Facebook wɔ ha a yɛnhyɛ da ntua ka. Yɛwɔ dodoɔ bi a ɛsɛ sɛ Africa yɛntua. But deɛ yɛtua yɛ YouTube no pɛ. Nti mebisa wo, YouTube no ebi wɔ hɔ a a month yɛtua wɔ ɛdepɛndi dodoɔ a ahwɛ anaa viewers a wanya ansa na yɛahwɛ so atua wo ka. As mebisa manager no, sika ahe na month ɛba? Saa nneɛma wei nyina wɔn yɛ nhyehyɛe a nka wɔn bɛhu. Because eh, sɛdeɛ wɔreka no, next of kin ɔde akwadaa no na ayɛ. But definitely wokɔ bank a, ɛyɛ every month biara na YouTube de sika no tom. Yɛwɔ obi wɔ hɔ a ɔbɛka sɛ mempɛ ne month, mepɛ no one week. Obi wɔ hɔ a ɔbɛka sɛ mepɛ no 2 weeks. Edepend, mennim nhyehyɛeɛ a wɔkɔeɛ. But ɛbɛ depend sɛ ebia na a month no, sika a wɔnya yɛ 100 million a, ɛhɔ no ɛsɛ sɛ ɔtete. Mema cameraman sei, mema editor sei, me upload video sei, data agye sei. Na afei wɔde nhyehyɛeɛ ato sɛ ebia sɛ ɛyɛ 100 million a, wo ɛyɛ 50-50 anaasɛ 70 30 anaasɛ 40-60 anaasɛ ebia 40-40. Saa nneɛma no ɛsɛ sɛ wɔhwɛ hɔ. Nti to me no, baabi a Beyou adu no, nka onya abotrɛ. Deɛ otwa sa no nnim sɛ n'ani n'akyi ayɛ dɛn akyea. Mistake na anya aba awie. Ɛyɛ ntoboaseɛ. Wɔn ntena ase na wɔn mfa kasa ade baabi a ɛsɛ sɛ yie to no, wɔn mfa yie nto. Nanso wɔn mma abusuafoɔ no hu sɛ a month paper sei na ɛba. YouTube tua yɛ wei. Na mmom metua editor sei, metua cameraman sei. Crew nie. Nti afei awie a, akwadaa no sua. Wɔmma ne maame nhyɛ mu. Either sɛ ne maame anaa abusuani bi bɛhyɛ mu na ebi wɔrekɔ baabi a, because nipa deɛ, yes, wodwen papa a na wadwen bɔne. Menka sɛ Beyou yɛ ɛyi, but adwenbɔne anaa biribi bɛtumi aba nipa tirim at any time. Sɛ maame mmoa wɔ saa de wei sɛ ɔka ɔn sɛ yɛn nua ba ɛyɛ anaasɛ ɔfa ase DJ Switch, baabi a ɔbɛkɔ biara ne maame ɛka no because ɔyɛ ɔbaa, ɔsan sa onu ne age a ɔsɛ ɔtumi tu kwan. Yes, ɛno ti na meka. Nka ewiase mmara koraa na ma kwan saa. Nti for now no, ɛsɛ sɛ busuani bi a wɔyɛ ɔbaa ɛnka nkɔlaa ne ho because ebi a wɔn bɛkɔ baabi, sɛbe, akɔlaa no bɛkɔ toilet, ne to apepa ɛnyɛ yie, wɔn wɔntumi na dwareɛ, wɔntumi na didiem ne na some few things bi. Bɛrima deɛ, ɛwɔ mu sɛ meme nam a me papa tete me kakra, nanso ɛsono obiara ne adwene a yɛde tete no. Enye obi na otumi bɛ obi wɔ hɔ obetumi ehu akɔlaa bi akosua kum a ɛnsɛm fata na sɛbe akɔ. Menka sɛ ɔte saa, but wɔyɛ adwene papa ne adwene bɔne nso aka ho. Nti wɔn mfa maame no anaa abusuani bi nka ho na sesei no wɔn mma mmara, wɔn mfa mmara nto kwan mu na wɔn start adwuma, because sɛ wɔn nim na ebi a papa no de abufuo ɛbɛkasa ɛna bi ɛnsɛ sɛ woba akwadaa no ho bi, ɛyɛ two thing: either sɛ ɔbɛbrɛ akwadaa no ase koraa wɔ bi mfii, because yɛbɛhu sɛ abusuafoɔ no mo yɛ greedy, mo mmoa akwadaa no, because bi Beyou no waboa akwadaa no. Nti sese no wɔn mfa akwadaa no nhyɛ ne nsa na wɔn ma papers nto ho. Deɛ mɛka no. Sɔde yɛsua deɛ ɛwɔ ɛyɛ yɛn nkɔmmɔdeɛ wei mu. Wogye di yɛ sɛ Ghana saa deɛ yɛn na ɛwɔ fam paa sɛ obi na obi yɛ adwuma, nkratasɛm, papers no, yɛn na yɛn hyɛ da nvalue saa adeɛ no? Wosusu sɛ Ghana yɛn nyinaa yɛkɔ yɛn anim? Because ɛnɛ Beyou ne saa akete deɛ na aba, ɔkyena ebɛtumi ayɛ me, ebɛtumi ayɛ wo, ebɛtumi ayɛ obi foforɔ. Wosusu sɛ ɛwɔ sɛ saa adeɛ no wokɔyɛ adwuma a yɛde contract ɛto ho anaa? Adwo, me da ase. Asɛm yɛ bi wɔ police station a me ne wo kasa yi. Me ne makɔlaa baako a me ne no yɛ adwuma. Na ɛyɛ adeɛ a ɛkɔ so. Ghana yɛn value saa nneɛma no. Nti me mesrɛ yɛn nyinaa, as yɛn nyinaa yɛyɛ adwuma, wo akɔlaa wɔ w'ase, obi biara, mo mmeɛma paper nkasa. Ɛnte saa a, ɛno ka ho na mɛtumi aka sɛ ɛrebɔ ɔman no. Nwie pɛ yie. Because wei no, sɛ ebi ɛnɛ yi na ayɛ akete o, ɔkyena bi sɛdeɛ woka no. Nti sesei, obiara make sure sɛ yɛyɛ biribi a yɛma krataa no nyɛ adwuma. Yɛmfa paper nto ho. Yɛn make sure sɛ ebi a bosome mepɛ sɛ mentua wo sei. Wowie adwuma a, me ne wo nni hwee biem. Anaa bi a wowie adwuma a, metua wo sei. Yɛma saa nneɛma no toto akwan mu a, meyɛ sure sɛ saa nneɛma wei nyinaa ɛtu ɛɛ ɛɛ yɛka ne sɛ ɛtu bɛtwa. Nti deɛ mɛka ne sɛ mistake no ɛnyɛ aba awie. Na mmom yɛsɛ deɛ wɔn adi no wɔn ni nkɔ. Deɛ aka no ne yɛbɔ ho ban. Yɛbɔ ho ban sɛn? Yɛbɔ ho ban sɛ manager wobɛnya abotrɛ. Ɛna ne agya mo nso monya abotrɛ. Na momma ɛyɛ nokware anim anim saa berɛ yi a mobɛ start yi. Na mo make sure sɛ even court koraa na mobɛkɔ anaa police station na mobɛkɔ na mobɛ make sure sɛ mama mmara no ayɛ adwuma a, I think sɛ nka ɛbɛboa. Ɛno mmom bɛboa yɛn. Sɔde ɔyɛ nua baa baako, wɔde comment bi aba, Esther. Wɔse sɛdeɛ abusuafoɔ no ne Beyou asi ayɛ nti ɛdɔ koraa a wɔma abɔfra no ɛsɛ wɔyi afiri ne mu. Saa saa na wɔsɛ ɛkɔ no anaa? Ɛbɛtumi aba saa bɛ. Mekɔ ma metuma me nua sɛ bɛma. The whole thing is sɛ. Manager no ɛsɛ sɛ ɔhunu sɛ ɛyɛ ɔno n'adwuma, ɛnyɛ ɔman no adwuma. Ɛyɛ ɔno n'adwuma. Wobɛtumi atie nipa no, bɛwie akyiri na ade no a wo abuild no for so many years no, ɛfiri wo nsa kɔ. Nti no, ɛno kwan sɛ manager no hwɛ yaw bi a, me deɛ merepa awia wo phone no. Nti kwan a wofa so a, kwan a mɛfa so a mɛwia phone no na mehwɛ o. Ɛnyɛ wo sɛdeɛ wokura phone no na meredwene ho bio. Sɛ wode phone no ahyɛ wo bɔtɔ mu, sɛ wowɔ aduro, sɛ wonni aduro, ɛnyɛ hɔ na medwene. Kwan a mɛfa so a mɛwia wo phone no, ɛno ne me target. Nti target a mede kɔfa akwadaa no, ɛno na ɛsɛ meyɛ dɛn? Mehwɛ. Ntokwa no aba, ɔhaw no aba, parents no aka, hwɛ, akwadaa no som bo sen sika a wode bɛma no. Because sɛ wode akwadaa, sɛdeɛ me maame ka, wode akwadaa no kɔ ne biribi kɔyɛ no a, wahwere ne ba. Ɛnyɛ ne ba kɛkɛ o. Wahwere agyapadeɛ a ɛsom bo. Nti sɛ maame no di no atɛm koraa mpo a, ɛnyɛ hwee. Because wo deɛ sika na ɔde bɛma no o. But ɔno deɛ ɔbɛhwere ade kɛseɛ. Nti ɛwɔ sɛ manager no te aseɛ sɛ no matter how deɛ asi bia no, ɔ calm down. Because ɔno na wa build akwadaa no. Ɛyɛ n'adwuma. Wasɛ sika over billion de asi dan na obi aka asɛm kakra bi, wo se because of that no, merebubu no. Dabi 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 dabi. Nti no, Ɛwɔ sɛ ɔyɛ focus na sɛ ɔne abusuafoɔ no bɛtena ase na yie atɔ yie a, ɛbɛma nsɛm wei kɔ bɛma no akɔ n'anim more. Yɛn nua baa ɛyɛ ɔbaa pa Beatrice wo nso wode w'adwenkyerɛ de bae sister Nyame nhyira wo paa ɔse wakasa yie mm ah Beatrice ah ɔse waka nokorɛ ah sure de ɔse waka nokorɛ paa Nyankopɔn nhyira wo ɛnɛ agya ma ma me panels a mo wɔ ha ɛnɛ amanfoɔ mo ma ba so mo yɛ adwuma dene ne sɛde mo kasa no In fact, ɛne yɛahwɛfoɔ no wɔn adwene kɔ bɛnkuro. Na mmom eh, mɛka sɛ me ankasa me nua bɛrima eh, Kofi Boakye, Ashtown boy nso n'agya, eh, yɛ yɛtu ma nanso ɛsiane sɛ ɛyɛ na atɛmdie no ɛwɔ mu no nti no, yɛ na agya ah, yɛatwe asensɛn kakra anaasɛ yɛntumi nkenkan ne saa mfa mma yɛ. Ɛwɔ sɛ yɛ na ebi wɔ hɔ a na ano ɛhye yie paa. Ɔno a waso asene tap tap send ah, yɛ kwantia a agya amanfoɔ nyinaa nam so ɛsɛnde sika de ba fie. Ah, ɛsɛ wɔ aburokyima mu na wayɛ adwuma wɔ Europe na wo sɛnde sika de aba fie deɛ ɛyɛ tiatitiatisia ɛno ara sɛ wafa wo phone wakɔ play store na wadownload wobisa sɛ wobisa sɛ wowɔ promo code anaa bɔ adepa tv bɔ adepa wo deɛ ɔhwɛ no adepa nti bɔ adepa tv promo code no ɛbɔ hyɛ mu bɔ hyɛ mu maa pɛ na kɛ sɛ wowɔ Europe nko ara deɛ a 5 euro ɛhɛn wɔ wowɔ America Canada deɛ ɛyɛ 10 dollars Wode sɛnde sika, wode sɛnde sika de aba Ghana a, in fact wode ba fie nso ɛyɛ free of charge, wontua hwehwehwehwe. Tap tap send anaa, ɛyɛ kwan titiatitia a ɛfa so nam so sɛnde sika ayɛ dɛn de ba fie. Nso fa sɛnde wo deɛ ɛfa bra. Wɔn aso yɛ asene wɔ dwumadie yi mu. Um, Shorty, wei deɛ agya, nsɛm ɛrekɔ so. Wɔ ɔman yi mu, nsɛmmanfoɔ bebree rekyerɛ wɔn adwene. Da biara da yɛ ne ka abena kɔkɔ, wasa wasa de ne ho abɛhwɛ mu. Nsɛm deɛ agya, wɔne Bridget Otu, agya akansima akra bi a wɔanya no, abena kɔkɔ de bi abɛhwɛ mu. Wakyerɛ mu pefee sɛ guy a ɛyɛ Bridget Otu date no, ɔno ne no twe mpena akra. But no sɛbi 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 no wɔyɛ wɔyɛ short nti na n'ani anye no ho. Asɛm yi wobɛka akra. Adwoa meda ase. Abra kɔkɔɔ ma menka biribi nkyerɛ wo. Ewiase yi mu deɛ adeɛ a ɛyɛ obi tan no, ɛyɛ obi gold. Sɛ wo ne nipa no atwe mpena pɛn na wompɛ no na woagyae no na obi nso ahu sɛ mm wei yɛ me twotwomuto, wei yɛ me mfe mpadeɛ a obetumi aboa me daakye a mepɛ ne sɛ mɛfrɛ no sɛ me ba papa. na wafa no a, wo haw ne sɛn? Ɛsɛ sɛ asɛm a woka koraa ɛma w'ani wu because ɛyɛ me a nka menka mpo. Woantumi ansɔ ne mu. Ayɛ sɛ obi a wo ɛɛ obi awale wo na wo kun wahu sɛ wo kun twe mpena na wokɔko. Ɛ ho ani wu o. Deɛn na woyɛɛyɛ a wo kun kɔtwe mpena a woka? Me nka me sili me mouth. Memma me obi mpo nte mpo sɛ me kun twe mpena because ɛyɛ aniwuo. Wantumi ne nipa no antena, ɛna obi asɔ ne mu na ɔne no nam. So ɔyɛ apakye, wɔ so ɔpɛ no saa? So ɔyɛ kawawa, wɔ so ɔpɛ no saa? Wɔyɛ kwadu yi koraa ɛda hɔ a, wɔ so ɔpɛ no saa? Nti wo haw ne sɛn? Ɛnɛ yi Nyame adom, wanya obi a ɔsɔ ne mu, wosɔ gu n'ano a, mesrɛ wo, mfa wo yareɛ no nkɔ hɔ. Gyaa wɔn. Wo sɛ ɔyɛ dɛn fa ne yareɛ no? Yes! Ei! Ɛmma ne, yeah, wei mma ne mmɛka sɛ yareɛ no aba, ɛmma ɛ. Because aba nka ɔnkasa saa. Yareɛ no ɛmmaa nti ma no nfa yareɛ no nkɔ. Ɔse amanfoɔ sɔre a oh ɛneɛ mpaninfoɔ ɛne asikafoɔ ɛne atitirifoɔ ɛna nsi akwa me ne wo kasa sisi ano yabra no sɛ hotel ma wɔn nkɔ wura hɔ Ɛna ayɛ dɛ wura sɛ hotel wɔ akra nyinaa wabra abra kɔkɔɔ sɛ mma no nkɔ. Because wɔn bɛ wura hɔ yi ebia na hotel manager no kura atwa mu na ne ho akɔka no wɔ sɛ wɔne me ada. Mr. Kofi yɛnhwɛ issue yi abena kɔkɔ ɛsɛ hotel ɛwɔ Ghana Accra nyinaa no yɛabra no sɛ yɛma no ma ɔnsi hɔ ɔkɔwura mu a yɛmpam no yɛma yɛma no nwura hotel room biara wɔ Accra ha ɛbɛboa ɛna ɛyɛ ana Na deɛ na wayɛ sɛ ɔka nsɛ ɔne wo da no ɔde abɛto dwa ɔne wo da no ɔde abɛto dwa. Wohu sɛ the whole thing is sɛ ebia na ɛdii na ɔpɛ. Nti no wandwene nneɛma bi ho ankɔ akyire. Bipolar okay okay yɛnkɔ yi. Ɔsɛ ɔwɔ bipolar. Hwan na nim? Ɔwɔ sɛ ɛba out dada. Fine ɛbɛtumi aba sɛ ɔmo aka no saa but wongye ni sɛ bia ɔde katakata so ayɛ ne nneɛma so hwɛ menim nkorɔfoɔ a ɔmo wɔ saa yare wei bi nanso wohu ɔmo a you will you will never even believe sɛ nipa wei ɔwɔ situation sei nipa no one Ade bi a ɛbɛba nnipa w'abrabɔ mu biara no, ka ho sɛ suban bi wɔ hɔ ansa na deɛ ɛreba. Sɛ wowɔ suban na yareɛ bi ba bɛtena wo so a, ɛpeke wo suban a ɛkita wo no de yɛ adwuma. Sɛ woyɛ obi a woyɛ ahobrɛaseɛ a, sɛ yareɛ bi bɛka wo a, wobɛhu sɛ woadwo. But obi a ɔyɛ gidigidi no, sɛ yareɛ bi ba n'abrabɔ mu pɛ, ɛde no yɛ gidigidi. Ɛte sɛ obi a wodwo na honhom bi abɛsi wo so. Honhom no bɛsi wo so a, ɛhee, sɛdeɛ woteɛ no, saa na yare no a aba wo so de wo bɛyɛ adwuma. Yɛndwene nneɛma bi ho nkɔ akyire sɛ, one, asɛm a ɔde abɛto dwa no, sɛ me ne nipa wei ada pɛn ɛna nnɛ wo aba abɛfa no. Okay, fine, woaka saa asɛm wei, obiara bɛsere, but at the end of the day, the same nkurɔfoɔ no bɛtena ase sɛ, ɛnneɛ wo nso woyɛ fo paa o. Unless sɛ onipa Nneɛma biara nyɛ dɛbɛ ɛmfa ne ho. Na deɛ nipa de n'ano reka biara no, ɛdrɔpo wɔ spirit no nkakra nkakra. Ɛbɛdu baabi adeɛ a wabrɛ, nea wode yɛeɛ a wode bɛnya wo ho nya sika na ade nyinaa ɛba abɛhwe ase. Nti I think sɛ saa nneɛma no a ɔyɛ no deɛ, ɛka me nko ara deɛ anka ɔnyi ne ho mfiri. Sɔde hotel no a yɛabra no a yɛma no nkɔ no, ɛbɛ ɛyɛ? Oh yeah, ɛyɛ. The hotels foɔ no nyinaa atake decision sɛ. Ɛ ɛno deɛ ɛyɛ, but abena kɔkɔɔ bɛtumi a a change, ɛno deɛ. Obetumi aba hotel. Obetumi a yeah, obetumi a legalize ne ho a obi ehu sɛ ɛyɛ ɔno a. Sɛ n'ani abere paa nti ɛhɔ no deɛ wɔn nhwɛ no yie. Ɛwom sɛ wɔn abra no deɛ but ɔpɛ sɛ ɔnkɔ a ɔbɛkɔ. Yɛn nua baa Alice eh, wɔsi be you all the way. Na kyerɛ sɛ oh kɔ kɔ hɔ nom mhm ntie obiara. Na kyerɛ sɛ wɔn taa wɔkyi dendenden. Enua eh Blight eh Adu Blight in fact wode bi aba nanso na agya akɔyɛ atemdidie nti yɛbobɔ odini ah Blight Adu aka bi nanso akɔyɛ atemdidie nti ebia na yɛntumi anyɛ dɛn amfa amma na ɛfa deɛ yɛntumi mfa mma nso ah Steve eh Stavasinia or Stavastin oh okay Jesse okay um oh okay abusua ɛnkyɛ dɛ de dwumadie no ɛreba abɛsi eh nti eh agya Yɛ na ɛda no da nyinaa ɛbobɔ mo aba so sɛ mo mogye bere ma yɛn, mo ne yɛn nante kɔ ba. Na yɛ a na Unique rekasa de akyerɛ yɛn. Unique se sɛdeɛ yɛ se si teɛ, wɔbɛtumi aboa yɛn asiesie yɛ se no, deɛ yɛ se no ayɛ akɔduru biara no, mfa ho ne baabi a wo se no asɛe akɔduru. Unique se ɔbɛma no ayɛ kama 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 de ama wo. Nti sɛ wo se nkɔ yie deɛ a, Ɛno ara ne sɛ ɛyɛ wɔn video no anasɛ video yɛ ɛkɔ so yi ara no wɔn banner no wɔ so fa fa wɔn number no wɔ so na ɛfrɛ wo unique na agya wɔse no wɔn nsiesie no kama kama baabi a wɔ biara wofa wɔn number na wofrɛ Ghana agya mɛ baabi a wɔ biara na wɔn bɛsiesie wo se no ɛde ama wo ama no ayɛ kama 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 ɛde ama wo tap tap send in fact wɔn so no wɔn gu so ɛyɛ biribiara kama kama ɛhɛn in fact abusua ɛɛ nsɛm yi Dan da nyinaa na yɛbɛsrɛ sɛ yɛn atɛnudie no ɛba na sɛ comment no wode ba ne yɛ ankan a yɛn na nyɛ boapayɔ sɛbi sɛbi o yɛdidi obi atɛm anaasɛ yɛdidi wo atɛm ɛwɔ bɛtena kasafidie nso a yɛn na ɛho ɛnte nti yɛde yɛbɛsrɛ ɛwɔ mu sɛ wo ne nipa no ɛnyɛ adwene mpo no a ɛne deɛ mu adepa ahwɛfoɔ yɛn na ɛne yɛtiefoɔ yɛn na mɛsrɛ mo atɛmudie no ama no aba fam kakra na maka no ɛkwan foforɔ so de ama mo. Sɛ bia wo ne nipa no nyɛ adwene, wobɛtumi akyerɛ mu, na mmom sɛ wobɛdidi no atɛm no deɛ, agya, ɛba a yɛntumi nsɔ so wɔ hanom. Nti sɛ agya ma wohunu sɛ eh, mo nsɛm no yɛankan a, yɛ a na biribi kakra wɔ hɔ. Ɔhema, um, Shadi, biribi wɔ hɔ? Agya, yɛ roofing sheet fo ɛtaa yɛ akyi. Ah, roofing sheet, ɛno yɛbɛbɔ wɔn so. Biribi kakra nti na agya, yɛde wɔn atɛ kakra no nti ɛbɛba so. Nti kasa ma me. Agya, ɛno a na yɛ birthday nti wɔ so ho kakra ma me. Na agya, ɔmo a ɔmo ɔmo send sika no bla wɔn mesrɛ wɔn ase na. Adwo, sika bi amma. Sika bi amma. Mekyia ɛyɛ atiefoɔ nyinaa a ɛhwɛ me. Nyame nhyira mo. Ah, obi biara a ɔrehyɛ me, Nyame nhyira mo nyinala. Na mmom mede nkyia a ɛfiri soro ɛkɔma. Me ara me papa m'adeɛ nyinaa Miracle eh wɔno ɛne Hey Miracle Adwo Nyame nhyira no papa yes Nyame nhyira wo yeah. Miracle Miracle films Nyame nhyira wo paa papa. Me ɔtee ya ɔse ne werɛ afi ɛhɔ ara na ɔyɛ oh papa Nyame nhyira wo Nyame nhyira wo paa yɛn ani sɔ ɛna afei nso adepa yɛ CEO eh Yima Nyame nso nhyira wo Adwo deɛ ɛkɔ nso ɛyɛ woa Good Nyame Nyame nhyira wo. nhyira wo. Abusua na dwumadie yi mu no infact Ɛyɛ yɛn nua bɛɛma baako pɛ. Ɔmene asɔ. Ɔmene asɔ. Ɛnɛ ɛyɛ n'awoda. Ɔmene asɔ. Yɛka ɔmene asɔ a, ɔno na ɛyɛ manager ama eh, Udros. Udros, eh, ama bro, na ɔno oku ama bro. Oh, bisa, asɛm na court. Bakyɛw. Abusuafoɔ mfa nkyɛn, asɛm na court nti. Udros, ɔde ɔbɔɔ saa nnwom no. a mmɔborɔni de kɔsaeɛ no, ɛhɛɛ, ɛnnɛ, ɛɛ, Ɔmenasɔ manager no, ɛnnɛ yɛ n'awoda, ɛnnɛ wɔdi n'awoda paa, nti baabi a ɔwɔ biara no, ne kɛ sɛ, ah, Adepa TV gyinahwɛfoɔ nyinaa nam ne atiefoɔ nyinaa nam ɛrewish wo happy, happy birthday, Nyankopɔn nhyira wo paa. Ɛne obi bia ɛnnɛ ɛyɛ n'awoda a ɔrehwɛ Adepa TV a yɛante wo nka a wodi wo birthday biara nso no, Yɛwish wo ɛyɛ happy birthday Nyankopɔn nhyira mo paa Nsɛm yi no agya aha ne nkɔmɔ ntwe aha nom na yɛde si Ɛnnɛ yɛ guest anaasɛ nnipa yɛnya wɔn wɔ ha no ɛyɛ yɛn ankasa yɛn nua ba Shordy ɛwɔ ha nom Ɛnnɛ hɔhoɔ baako soronko a na ɔbɛsra yɛn nso yɛfrɛ no Kofi ɛhɛn na na yɛbɛgye deɛ ɛka ho no akyire no Kofi Kumi Kofi Kumi ei ana ɔbɔ nnwom anaa Oh fa saa ka sɛ Nyankopɔn nhyira no Dwumadie me a mede brɛ yɛfrɛ me Akwasi Agyeman dodoɔ no ara frɛ me Agyio M'ani gye ho paa. Ɛne ɛyɛ me cameramans ne me producers ah Tio in fact ɔbɔ adwuma yie paa ɛhɛn ɔne Joshua bɛka sɛ ɔmo na ɛka nneɛma no guu mu in fact Joshua ne ɛɛ Tio ɔmo ka bom saa deɛ a bɛyɛ sɛ nneɛma no furo paa ɛkɛ sɛ yɛn nua baa ɛyɛ Ama aha Ama Ama Adepa ne papa ɛda fam Ɛkyena Nyame adom a yɛkɔ akɔsi anaasɛ yɛkɔ akɔgya papa yi kwan. Enti yɛn nuabaa yi anaasɛ yɛn nkyɛn ho ha nyinaa no, ne papa da fam. Enti baabi a ama ɛrehwɛ yɛ biara no, yɛbɛsrɛ sɛ yɛma wo yɛakɔ. Yɛkɔ ɛyɛ Asenfosu, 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 ɛyɛ Kennedy Agyapong kurom, ne kurom. Ɛsɛ baabi de Bese ase, Asenfosu, woduru ɛsɛ baabi de Bese ase, ɛhɔnom na ayie no ɛreba so. Nti ama adepa a yɛne no wɔ adwuma mu hanom, ne papa ayie no, Nyamboa kyena na ɛreba so. Enti ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa, momfa mpaebɔ ntaa yɛn akyi na yɛntumi nkɔ mmra kamakama. Aha no na yɛde dwumadie no nyinaa asi. Yɛbɛsan ahyia. Yɛkyia obi biara. Yɛakra mo.